cano. Also, Yabufu. Or that can hear me and also spit. Stupid, no one. Well, yeah. Okay. Omrasa Mwaba. Sa ena wahine yire nana yebuo siama abrewetia ono so aba PK bema alande nansa na ho dodo no na wayini pa o wa tu ho ache pa ne ho dodo no nyina na ode badwuma ha no wayini adu no bianom we hard working guy ono so o ha sa na sofo pokwabna so aba okodem ya netum na sentence no wanya nwie pa na anu abrim ya twa sentence ni biegu senti ya netum mu no chire ya be ma ate the prodigal son about the self wasan banti ya jeno animu ho huru den na me hunu ade kora di e ho huru sa nanso ebone betene kankan ebone a ye betene kankan abusuafo ya damase emom Adaman kamasem ana should I say anwanwasem a asie ne se mali memu oba ba kokwa wo so 9 Sompa 93.1 wa wo 9 emom na doctor for wo mali ho no etwa scan no say ye 7 kwara na ye 7 okwa wo so 9 se oba kwa wo so no wo 9 akwasi buru ni fre no no plate akwasi broni friend no plate wa wo 9 birim 9 no emaye num na emema ye 9 na mali aba no mo ye mo na baso doctor for kan say oba no nyem enso no ena ohun sa ahwe yi na mali doctor for antimi ahwe ni yie etisa na tie de a odo oba no ne kunu eko Morocco Mali so ben Morocco should I say almost say boundary ye to the almost atu arupirimu eko Morocco eko pe be ma mo die aba no 5 ho kanyina oba no kwa wo so 9 Morocco mano hip hooray hip hooray onani age abusuafo asempa oba na nyamfi aduonunum na omo chese wawo pen na awo etosumie no na wawo enkono na proud to that na obi awo nwotwe ya wo US obi awo nwotwe ewo US emen kwara na nyamfie dumienu ono na owo Guinness Book of Records na mali ni ya betu no fi say we no wawo 9 ukomu 1971 Australia obi wo 8 and 1999 so obi wo 8 wo Malaysia na am say some few weeks na kakra bi achi no enkwara ni nyina ewuwi nti na said danye ade betimi dia records mana yeye na eye Mali obey o Mali die ye friend Halina Sise na de owo US na ngwotwe so ye nya mfie dumienu no onso ye friend Nadia Suleiman on de ne mana anya mfie dumienu na we so wo 2021 no mu na omo hwa se bia nkwara no betimi asurvive na ampa nkwara nkon ni nyina omugu ho na obi beka se ene ni kunu wo problem da bi ni kunu wo yedie
Sompa because every church will donate. Every Muslim community and kremofo wo ho nyina beboa. Christopher Hobeboa, businessmen, philanthropists. Bonika philanthropists will be a yado ye pa yeah, we yen obi o yen nipa mwa omunyina ebeboa asofo aweseka ebeboa ana aban na nkasa so begya ton ho so efise ati wo man anim se yese ne we breaki Guinness Book of Records ewo awomu no wo free Malia ete o man anim enti be ma no menyi ni se wo behunu ahokere biu wadidi peche se oba wo ena wo ba ko pa bro ni friend Singleton wo ba ko pa wo mienu a eye twins wo miensa a eye triplets wo nan ya quadruplets wo num a quintuplets enum ya quintuplets wo nsia bomu a eye sextuplets wo nson bomu a eye septuplets ena wo nwotwe a eye octuplets na wo enkono a nonnuplets de da horo no we dey call ayi enso hwe bia obe pass de market kan no ano no okay plus Lele plus 12 year 12 na plus abrofo no fa ekopemo enan quadruplets de to so ni na mo fa fi Latin castle plus nko mo fa fi Latin castle na asem we de jade no na odoma nkoma bo ade yi baako na oba bia wo enta no ewompa but enoso na anso ntare de nke be kasa kame ese fie bia obi a wonta wom kame ese fie bia obi a wonta wom na quadruplets ne de ayi no triplex na miensa no enye common 0.1% the whole world 0.1% na chese nipa 1 million ebi emu baako na ebe wo miensa no de chondo konkonti ba na tokro mu nyina ko wura mu pa wo chese ya na konkonti ba no baako de koye na baako no ekọ hit oba no kosua no a na kosua na apai mienu na mienu no we ya san apai mienu na we ya apai mienu na aye 9 pato wate de meche no enti ombesese enti ovri ni ye mienu we wa ha enti we chiri sperms ni bi na ovulation period for from so we chiri bie na papa enti papa na de em say na ade ne ye very very fertilized Asem Mpe Nipa wadua na eyin kontomire na na fa yesi aso pepe fa kontomire no mabiu na yibete say flower man na yin the flower very good sasa se very fertile ene man kan timi yesa enti enkwada no a triplets ni say no we chiri bia we fa ba ko na we su mu pai minu a na aye triplets quadruplets na mo chese mi kan nyina no obi ani ho abehu nyankopon na kwa mu fechim ne na nkanyame nyame abro ayi wo mo ayesi yesu ade no wo kaka wo se ahaba bi on tia so se by nature abodam nature no ifiri hene sa wo se nyame ni ho wo se by nature beju wo sika pa kata chonso pe ba kokura on so wonya tu hu nyame akwan da say nyankopon na kasem bi o Isaiah 57 verse 80 hon. Amen yes. Nhwe. Sa obi timi de quotation to the team on so aya de o. Isaiah 54 57. 57. Am I confused? Verse 8.
on say oba bi wo ho no mo a onyinsa na we yegu san botra be ma dwon so a na wasa akonyam na wasa anyam na wo bi so kura sika wa chine wo pe bi na wonya bi one from special man oh omno 57 no omno aya to afre ho wose nyama kwa na makwan na mo adwene ne madwene se de osoro kron sen asase no sa na madwene kron sen modie that is Isaiah me na Isaiah no ya back Sompa mame ayi ode na yi ne microscope no ebe yi ama sisi a na wo de na ben okay I was on for I know should I go to 55 good 55 feet Isaiah 55 good for my thoughts are not your thoughts neither are your ways my ways was na nya madwene enye madwene ne mo madwene muntie ne yi asa na awurade na eka wo was na nya madwene ene mo adwene na enye mo akwai ene makwai awurade asemni na sade osoro kron sena asase no saara na makwan ekron sena mode na madwene nso esene mo adwene so kanya sade nkensese nsuo to na so da so pa na abosom da si ho na so ampa so de metre no esese nko bi nyinsa yigo na nko se anyim biwu wabra wo bi pakoda ne bi ayi ne na wonya anka sese ka ede Christopher ko nsiemu ko hwe asemu mu wo wabra de abosonsofo de ko afahye akoduru boko akola anka ni ya kwa bi so no eye na no mo man fa pompo say ne beto say sa kasa ne wo ni say abosonsom no ne anyway ni twaka no shedem ntina me kan sa na me kase bia abosonfo kan ko wiase dabi nti Yankopon no obra abosonsom no obra ntina na Mose wakoyi Israel for na free nkwasom no edru kwan mu ba bia no mo de wo mo nka wa nka po yi ahoni ni ade no Yankopon bufu wo mo ma good no wo Isaiah ngomeno nti Yankopon chinti enyame asem so na wugina kanti ya chese kai ubehwe na akola bitima akola ni mbone akola woni mbone na kromfotachi amwa pa wa wia nkrofo ne ma woten krofo bo de wi Nigeria omo wa sorry dem sum Yankopon nipa 50 na no bi ka se na nko mo treatu yi na ketu na dana yeden asa dana hwe omo so na nyame akwan de kola woni ne papa kwa yi na de ahwe ne se papa nem se da be umbe shutu no o cover ne ba no do da ne ba no so mu shutu no mu sa shutu akwa nti hwe picture na papa ne amwa ne banje no dan so ahomte nti nyame akwan na katacha wo kana yesa yesa nyame akwan no udimi hunu mu da oso otini ni wu a mo mfa hye mo akoma mo mane nyamo yakra e bia bone ye bebe nanim ti na me nyame mato nsafre no boko mo de metre no yo bensu tigato awia kobokro no nyame ahwa mo ampa wa twimu am ampa wakobo obi kro no ma ye ne ya obi sum nyame wakowu abusanfo mo amo text me say aden na sofo call prison no mesra mu munyai ono a ye to asem no ma na obechi mu a na wa kire senti a ye sentence no Can I show for test still? Yeah. Or more test still? Say, my message called prison. Then I didn't call prison. There, I'm for baby. So called leave and so called prison. Satan now my. Waba. Prison. I leave for the 1 hour. Can you? I wouldn't go to. Yakoyi na free. Yes, Central regions will be our 5. And now me will take a swim maybe 4. On a crowd and was say, Nikuno no. Now when you stroke, mild stroke will be. It in the base 1.5 years a crown a bearman in fan Hong Kong.
Nti wo se da bi anopa bi ade achi bi na be ma na ya se prepre no. Just also be ma panyimu no na wakeka ho kakra. No say say office obey dey say me fa no kam na ode ne ho kan no ta once when me anko bi okwa awo so 4 Wow. 4 boys ni ode omo ba ho me call force kro ode omo ba ho pay 4 at a time Nyametimi ye no. Okay. Na awurade timi ye no abusafo yada mase ya renchen kataw ni nyina aye nyame akwa omono mesro hwe okasa yi obi nkatawa onye ujima ba bi okay abusafo ya go prison pe me I high court judge bi Kumasi ha na judge ne Mmrantehene why always bema ne wetimi nye kwaso bema ne hoje waye mere wo mpem bema why say obi aye mere wo mpem a any privacy mo fa ho my lord Martin Bajobi it's very very bad. If somebody is weak in bed, it's his privacy. Why do you be honing all the time? Bema, why you bema anti-dia? That you so try there na nyan wadu. Maybe so I am the one person. So the bema why am the and no ball coffee. Sanko for me no so for mo so far. Bema why am no ba na fichi kro. My mumre fie na fichira motete. Okay. Abusafo na mama etie futu samwa ye de ebre etiefo na iduru TV no so a ebe mo to fa de amamo. Mo hwe Facebook no de mbunya direct. Onyame kan ye ho. Ye won crofobia in the society. Ye from adonke sa word no kra min hunu se ne mafu ya na afo mo I don't care. Na I don't care, I don't mind no. It leads to the city of Hadai known. Na enne de it make us akwo we adonke o. Akwo we di adonke. Sa adonke ne ho asem e na me be kan sisi adonke the most dangerous people in the society. Asetne no nipa mu ye dangerous so pa ene nipa ye front say adonke so because we adonka what say on de on fere hwe ne ya fere nya ne fere ne ehu nya ne hu de ni wuo nya ni wuo aha wenti waya sase abai onti jai yeah kwa from please na ECC for my year train say ferry no beba no ayina efa ni parkas ni nipa no na panto ye ka panto na mbeti ase na ye nante konsuo no ho na mpanifu ye no mo nam say hey come back hey mo sambochi empeso bia be konsuo na kofo ha obi aba mo sambochi metena se ka panto no ba na ode ye ko na say mpanifu se yensa o yensa hey mo amokore nsa akwa ba ko se me me mentija yo ni pare nyina asan wo kokodu nsuara no bobo nsu bi hohoro ni mansan wo ba also on tija asase abai some people are born like that ni pani bi adonke ni e fere nya ne fere ni ani wu nyina ni wu tuna niare asma me kan adonke na ema bi tesa emema bi so etesa oba bi ya donke na se wutiri anya yie na akwaware oba donke yi a wa bete kwaw se wutiri anya yie na akwaware be ma donka so ho mebusam se enhira ne nipa ofere ade dada aha bible si nipa ofere ade kura enhira no na nipa bi wo ho no mo a be ma
on ferubia on ferikuro hene on feri ma musuo no papa on feri nase e papa kan ase boyi o se bonsam kra fe nase ono a wonye sa nipa no ukohia bi wade mu a hey wan kasa baje ho gibre wo kire se wo ya donke on fa hwe ho wo ye no ba ye ho sanete sabia nyaado a wonne ne yire kura na ekon ode ne nsirim nyina be ka ho wotimi ka fo che nipa bia impo no anase nyese bia wo hwe da kosua de no o na eye ni su ne bai e woni mogem ebi wo ha na wanom nsa ebi wo ho no mo a sa adonke no obi wo ha wonom nsa ene wo ya donke obi a obetimi aka fon akere ho but ono de ya na ye kakra if you say ensa de tekwa okodwa atoa no akopa chew nipa bi wo so a ne sikanti oka fon onso ya donke suro bia yo be ka fon akere ho obi so onya tumi a ene oka fon ahia ne mienu a oni tumi no wo bre ne ho ase nipa bi ohun na ho brase pa da obenya sika de tumi no edane na ehun na homa so obi so nipa su na ne papa te saa ne papa ka fun pa eno na ehu pa na de nipa su no ehu papa because the sika no de yesare de ne sika sa no obo fom a obebu ade na de onya atumi so men kan say ebia yesesa bai na ne tumi no bo no a onso obebu ade na de ye ne suru de ehu pa abrantie bi ba menchai ebe ka se me se na yire se wonwa no omono me hwa brantie wono ada ne kem no de abisi ho me hwe na taade ye hye no mpabo ye hye no watch ye ba abrantie ti se broni na me hwe ne kom nam se bema wo abrantie wo nya brantie a ese se oba ka se wonware enti asma esie no ka no kore pa a kire me ho anu asre Asem Mmrantehene wo ye magic kano kure pa kire me wo so me kano kure ababa ona me wa ne papa yi jase hene na me yade bi etia me yire na ye ko ho o kan wo se wo dwene nkwada dwene pa wo nwene nkwachiri na mka che nso so ye kwasia ino chedo and again say ha what's me papa kwasia ajaba kwakuya say we the gold bar kura na emamia me what's me papa kwasia no me na wachiri da hwe on say awo mu no e ma pe on papa sempa wo ena me ma so pe wo mu maami asem asema making from my own psychological view yeah because a man there onyini kura otimi ne maami pabom ne ya bo atwede otimi ne maami ya ka oba bia hwene mu bon no to wo ye wadwe say wo be ka de anya kire wo be ka bia kire wo na e mema ne de bemma bia ne maami ho agoro oba bia mfa ne papa ni agoro kura no wo se meme papa wo san ye wo hene na wo wase ne kwasia no wo boa master enti oba ne ba manu no wase Mmrantehene sa wo se mennafo emfuture mu mini meda na be ma wo yakasa tiam papa no wo boa me papa ya kwasia wa wo me wa tete me wa toduane am medi am manyini wa be ware me it's okay Sompa 93.1 adonke omono se wusi ani pote sa wa hieja accident sasa eye abufuo ene ahantan afra ni ani etranton ena akwasaye afra so na me kire no enti aye dene pa sa eni etranton ni fi mu ahantan be me latimi ya donke
ɔfa ho sa akɔda daakye wɔnyi no ɔbɛyɛ adɔnka ɔmo no ne nkwada brɛm no hunu o me na mɛka kyerɛ wɔ sɛ akɔda wɔnyina ɔbɛtɔ ka no anoma no wobisa petro bo sɛne yɛtie bi a adɔnka life no sa akɔda de nyina ɔbɛyɛ adɔnka a wonim hwɛ akɔda wɔnyina no tirim bɛyɛ dene kora wotumi hunu so ɔne nnua no didi baako fa nam sɛde wɔsi abɔre gyina paw me maame sɛ mɛbɔ gyina paw sɛ gyina paw no so manhunu ade kora na maame kyerɛ da wɔsɛ mebɛbɔ gyina paw sɛde obɛsi abɔ wɔ no ɔmo no hwɛ mɛkɔfa me papa kyɛ kɔyɛ concert na megyina P5 me papa kyɛ ɔde kɔ afuo mu o nti mamfa ne sɛ yɛ asɛm ɛne yɛde kɔyɛ concert ɛwɔ fie baako ɛbɛn me papa na ɛkyɛ sɛ me na wonim sɛ agorɔ kikirikiri na tutɔɛ na wede na abɔrebɔ na wede na abɔ na maame bi yɛfrɛ na akuyadɛ na akuyadɛ na wɔ sɛ ɛberɛ mu anaa sata na mutwitwa berɛ da bi ana wode mu yɛ ne fie fie bi abɔntempɔn da no na wɔ sɛ ɔhuri gyina na ponya ɔkasa ɛkɔ yɛ fie hɔ gyina wɔkra bra bɛhwɛ o abasiri wade ɛda wati fi na ɔba wakɔfa ba yɛbɔ no bɔɔdo me papa bi ba hɔ no sɛ ne kyɛ na ɛda wa ɛbutubutu ni na papa fa akyɛ no na ɔde kɔ fie ɔmo no wonim sɛ adeɛ wei mma metua akokɔ ne nkosua o hwɛ wowɔ ba kɔfa wo kunu kyɛ de akɔbɔ bɔɔdo na yɛpɔn a yɛkora sɛ yɛ wobɛkɔ fie na me maame bɔ me bɔ bi ɛwɔ saa adeɛ ho na mɛka sɛ mɛbɔ gyina paw da nam hunu gyina paw no paa okay wodeɛ kɔfoɔ dua borɔ ne bɛtɔɔ mu ɛyɛ asɛm o adɔnkɛ suba no sɛ sɔre a ɔmo no onim sɛ wokyɛɛ no onim sɛ wokyɛɛ no panyini onim sɛ woyɛ sɔfo anaa sɔ mpanyini yɛne aberante bi kɔ hyia mu na yɛkyɛ apɛsia no sɛ na bɔ mu sua ɔma ne baage wɔde atoro kɔ ɔwɔ no wɔkɔ fie masa ayi abomu guy baako kora so wodeɛ bɛgye me mabomu no ka ɔdeɛ ho ka yi ne baage ne rakyi ɛna bɔyɛ ne baako di mmirika twa no sɛ sɔfo sɛ bra sɔfo wɔ sɛ ka kyɛ nsɛ memba ordinary man tuobɔdɔm ɛna akoa bi fɛrɛ kwakye mensa ɛna ɔne inspector ɔhɔ kɔkoyɛ na yɛfrɛ ne nua panyin ɔmfiri Volta region ɔyɛfrɛ ne nua panyin baa ɛna yɛsɛ ei wobra no wɔne inspector ɛko no ei this my brother kwakye mensa who born this man by mistake ordinary man going to fight police inspector wɔte nipa da sani a ɔbaa wowɔ wowo ne police inspector ɛkɔko oh where should I go at all should I run away wɔso wɔ nwane mfiri kuro no mu ana adɔnkɛ su no onim sɛ me papa nie onim sɛ me maame nie onim sɛ me sewa na ɛbɛyi ade a mayɛ no ɔbɛka biribi akyerɛ me ɔbɛfɔko tɛtɛtɛtɛtɛtɛtɛm sɛ obi kura adɔnkɛ suba no a yɛana ne nko etia fi sɛ nipa a ɔsonobo wɔn wofɔko wɔn nyinaa ka fo kyerɛ wɔn nyinaa no ebi wɔ hɔ a ɛno me ba so ɛmfa ho sɛ usa ada nkwara no kɔdi atipa no ho agorɔ no odiifoɔ no sisira mɛtete wɔn ɛhɔ nyankopɔn de yɛ example sɛ woso nipa nsɛ sɛ hwɛ nyankopɔn ka kyerɛ Jacob sɛ wo mɛdome deɛ ɔdome wɔ na mɛhyira deɛ ɔhyira wɔ enti saa nipa no a nyankopɔn ama no saa rank no anaa nyame ama no saa citation no mɛka kyerɛ sɛ wokɔ gogoro so na wotu fo ma no wagye nome wɔmmɔ wo dua ɔnka hwɛ kyerɛ wagye nome nti nipa a
omo pagye mbatiri kunta fo ne ade no omo mehwehwe mu no mehwehwe mu no omo nta nyine nche sa wo ye wo bawo bemo adonke suba no wo ho a wo nta nyine nche if you say no man and thank you very much. I am here with greetings. Okay, omono bremo kata choya da senso ne na Monday yakwaba ye be ye ho adru na ne starting into obi a wuti bia no afa bi on fa ye kwaja kata choya da se on se I don't care some ma woken obi nso be fa ne se obi nso wabusuam no ya don't care nso ebo bi na ye ka de enye ho asem ne ne ye ti ayeka ebi don't care time na I don't care ene adibuo se obi mu ade na obi nso ye dwe saa em so mu nyina ye eya kwaye nnuafo ahantan dwe adibuo wonye nsade ha I don't care no em so mu ya nnuafo bi sa I don't care bi o be kan se obi o ha ja wudi na temu wadi na temu de I don't care to be baby nya ho ene ye ka I don't care asode ne side kata jo I don't care ba ko pa no so dangerous pa nka me so me de kan de no ye say o se dan ye kan se mbi se oba bi wo ho a se bi ni ku fra dwuma ba na aduane bibi nti ni bufu a na watam aduane na sin no wadi also she don't care. She doesn't care. Good. O se wo bi nso ekoyi se be ne be ma kire na se na wo ka se no wabo kata na me ka se eburu mu adonke no ade che okodwa ato ye ready na se de re meko ade amase ne ade a kire me kata cho adonke asema na ode abai nipa bi a oti wiase nipa dodo na afasa de no na ko hia bi a ebi de ye ti se de na wo kan ebi su de enkoye kura ye woni nipa bi wo hodom a onfa ho sa abontimi kwa ne papa kura ya obe discipline papa master ye woni nipa bi wo a ni kuro mu hene se o ye dwegu no so ono so be dwa a kire nti se de oi abrante koka kwase a kire na se show I don't care because we can maka emfa no ho wo pa me ware wo ba eno nkire se bedidi matem mi ofie wura eno nkire se bedidi matem woni bia ode ko ha dan o nanso omfa hwe wo ka obeka bia cho patu no adacho san kofo sa no no mu hia eno na woni ni hia na se madamfo bia na me ne nam katacho na sa damfo na manwu ni de me hu biem chese omfa hwe ho katacho ye nam justice hotel na dwu brebi sa tam takota yakọ ena broni bi twam na broni ni twam wie no ena madam fuko kan fuck you na broni say what na won say the word fuck you no anya broni anya obi na beka sa word na kire no na broni ni gina no say who say fuck you ye ni say broni hu say tete no so de ni say broni o sifri ni ka ma pese kuta no kata jaw yani ya ni nam nyina ya to nwuram ye kote baby na ya down for gina ho who say fuck you no gina ho I say fuck you second fuck you catch your broni ni sa broni ni je gina ho so tweme broni not twi eh sa o mo so mefu e mai bi to abetra ha che teteka mu gina ho sa no tu ka pan woko ba ye ne a me fi sa donke ne bi ne so no ye to nwem ye oni pa bi wa na donke no di na je ho ba ko because maybe a walk on wo on ti say de insu ya no kata cho woko ba yo na so kwa bi so no na esesa nko tie empanifo na no asem but mu ke bibi no on se ye ka kire mu na edan mu san fi insu na no but ono nko akoi e wo insu na no asema na wo ka no but ye pese ye kan nyina ne se ampa ye wo ba bi wo no kata cho ni kunu ebu afu ye esesa nko nya abotre krokro no ehu se ba mai ne bo akoma asem kitu me ka asem bi kire me kunin okọ adwuma no asem a me ka kire no anu akode aba aduane ma yesu minim de we me kru sitie minim de we a meire sitie enso he oba ma betwe ntoma kata no ada ya wonka bibia nkire ne yere opa akọ oba betima twe ni kun aduane asi nanim di bran opa gya no emfa no ho
Okay. Sa no ma sa de katacho ko hye bia. Na wo ka se mi se ma no. Enkola ma no. Ha kola bi wo wa. Enne sa de we. So ye oba ana ye be ma na atifie no wo enum ana enan. Obebu obenyina obaye mansutwi ne obehu. Study na yes. Onkwala no de study bi. De wo so obetwe manso pa so obaye panimu obetwe manso wo. O se otimi cha de. Na we se ni memi de swa. Chinchina wonim se oswa. Enti no wo ma na ketwa. Chinchina dabi ye nyina de enyepe. Sa akura no hwede na dachi bia hwe nyina obaye pe manso. O de manso beba. Suffer brem. Kata chow me dasi. Dasi buru. Nyame shira o. Pamani. Ko nyina ba ko pe. Obi bisa ha za wo dem ampa. Bisa de de. O se uti wiase na wunyanya se ne suma wa eboa wo. Ba bia de be ko en mesua de. Yo. Mesua de pa. Because what my friend the team. And yes, be a prison and another because oh, that be a prison. Another me ko baby papa. It's a prison. And mammy, my dream no more under house arrest. It is a oh, testimony. Father, I say, mammy, said the be ya. Or the house was for me. Got a chum dancing a yeka. I don't care. I don't care no. Anka me the fa baby, me the fa baby ma. Nyame ahye da hyira wo mu kuta ni munyam pa utimu se wedi ekoyo ba na ubehunu se bi ya wabo ni kedi gina baabi po bi ase na wayi nani atoto nani awe se on yo mfa hwe ho oh na ugina ho se wo pe bema abra nyankopon ahye da sisi wo ba na watimi awuro no hu no ugina ho na light dan so no oto se ofa bibia ho watoto na ni awe ni wura fi se ne ho kwa na wawuro no sabe mpredua asa yennuanom bi ne mo kwa na sabe o madwo ho ate kura mpo no bodani bi ho ha bodani kura no obo se onamo no ofifa aban na so kwabra ne a o motam etimi gina po ase katachewo adonke ye wo memenim bi wo no mo asabe mpredua asa wo hwe bemma ni monyamfo a onnom nsa na odagatem ade china se na yede kura ka ofa asem kono ha dagatement de yi onu no ho ensa mabake se bia ti bia wo mu no katache wadawruma enye katache na media mi hunu se adonka na nkasa na ye spirit bi e ba nipa so wo hye nipa bufuo hwe na nsan ye nwia kura kituwa bi sebe omonya premu akotena bochiri hwe ni monyamfo meme yedu mabetena sante memu mu dinyene hwe nkora we kasete wo mu a sebe mu nto sebe teso onfa hwe ho I don't care because of baby otienti anase kakra wonti onfa wo se wo ye panyini na odi atempasa kata joka bitu se eba sa nipa kro no wonyini nche wo na wonyini kro mpo na se mantam woni amfa ni wa wankasa wo ba wodi bediwu because esana wutwa no sasa na so na ba be faso wonya panyini na wudi na tem abra panyini wonya ohwe obi hu ase no akote na didi panyini na tem adonka me mfa ho me de meti abrochire me ha me dan yentimi mfa police mfriga na ama abrochire etie ni panyini a sebe nanim wonyam atem adonka kata chawo ye wo so many ways ya adonka ni bani paso ase won fa hwe ho na adua ne se won de ye o ka de be ye be hye wakoma ana betieti wo na wonya wo na me brother baako na onum se yi pa emre bi onum sa ma seven produce nkora bo naked ni nyina akiri no see katache was me oboa ensa no me mfrim ototoro ni awie kopim se emre bi de onu anum nsa e de ne kra akohia ka pewu awie no tie besere etiefo ni ahwefo mo hweye se wuti sati bi animu a ebeye better se obefrim because ebekoko wie bone ebi nipa wo di na tawo na se obi wo so etan one day bi oni ne bebo mpu na abefa adonke emo nipa nana nyame nhira ba da se pa abrowatia ala chobe ma so for yesi ya mo akwaba oh mama na kwa obi ama na kwa bala ala cha o fans ne bi na eto ayo
fans of Mmrantehene almost so more akwaba. Ya chiatie fo nyina ye da nyame ase. Ebeneza de ode ya bedru ni na sedan kanidi. So what you say? And child and I'm so many agina baby I'm a day fa no. Emi nua mema no maka me so me de fa. Oh, I'm start to say. What's your shoe? So what yam? Oh, it's too early. It's too early, but my men can open me. And no shoe, Mr. I'm proud with your work and that's all. And then there were resume. And I may just and can get on questions shoe, no just slippers. That's what they do with me. Everything about someone said that. I said, okay. And I child branding in your fancy, I must say, an amount for penning to make tramedy and it's when I may add me a ballroom. Oh, dear, see any. Now, Miss May come up. Minua no manase me nana no Mmrante kwane na omo so aba no ketecho obi wo ho anase wo mo afo me kro bi na hanta afo bi wo kra ye pe enkofo bi amomo akodi sebi enema ensemfra omo na ye kofa wo no kane ne kra no hwa amanyoko ahodo ni ma no omo wasa Mmrante kwa omo gina omo meso a omo meti tu ohina de so kra ken ye pe na na kra ni akunwa ne da nso wodi mo kotu ade so ye Mmrante kwa amoma koye wa hini bi domo anase empanyimfo bi domo a ye nie obehan ye ne ana wo so kwa fa wudi fa ho kra ne ho fra makra mpo emfa ne ho na ya na wo matu omo ekra de asi wo e de ye sa de no na eno ene na meso mi tu omo fo se wiase wo we no sa wo de wanim ekogege sa ne ma nanim a wanhwe ya oseye ene beba wo afenti no ene sa de ne wo ho wo be hu ya se wo pe obi ama no se wo pese ya o metwa squad ama o ma form squad intro bi kwa ye obi bonene obi ba ukun ho kura na wo pe obi ama na kwa akwhye na na se obi okra se metwa squad am yakọ repi no metwa squad am yakọ kuno metwa squad sankofo na yi o manim e de ato ho ne no e na meso mi gina so etu o mo fo se sa de no e de wo seye e na e de bebre wo no ma bra bokete chaw de me di ja wo mo aye eye mebu semeti aduonu nkrunchemu aduonu miensa no wo no so nipa hanta bre no ase sa wo se wo mfa bibia ho wo de awiase e wo no o fa boga enye swan bi obi bibi enye obi bi do beka bia na emfa ho a o se wanhwe ya wa hanta bebrebe no e de wo se ye e na bebrɛw ana ketecho proverbs wa na se mebusem wona tudu nsianchemu du wotwe no wo se a hanta di wo se ye nim na dwe honhom di ahwe asehwe ekan enti se wo a ene wa ma o metri so wo si obi entimi nya wo hwenti no obi entimi nka wo asem opanyimu bi entimi mo wo chem so no ene proverbs anase mebusem to di nsia ichemu du wotwe ka cha se ahantan na betena wo mu no wo se edi wo se ye anim enti wo di wanim anase wo de ho akowura mu no hu se o se ye bi edi wanim a ye ba nanu achi no wo se dwa honhom ne so a eno so abeta ho anase abeka wo so ban so ho no eno so wo se ahwease enso edi ne kan enti eno no mu no ebema wakwa akofom ebema wahwease ebema wanim agu ase edi wo se ye ene bebre wonti ye nua no Mmrante kwa na wo masi so ye nananom ye manom a wo mafa sa hanta ne dwa honhom adonke honhom bia de afa wo mu so so ban ho no omunjai anya sa de a wo se ye ene de bebre wonom dachi mpacho me dase meso da wase pa abusuafo tontonfe ya no sana ye fa dwene madaroma de be ka tse mo so de mo no megidi se no a na ye kan ha se no pa ya na say gospel song nam say we are say nyum no bi wo ho no ma ye gospel amati de dedwum bebribe mfa ye nkosi hwe no ye gospel pa wo mo ayi anim se to gospel no ebi okra hwe bibia nim empty song akuti abone kasa twitwie ne nema na bebribe mfa ye nkosi hwe de ye gospel pa anti madaroma de ye kan wa say nyamsem pa na ye kacha wo me kwa homa no so na ye mfa frefo mi no me ensem na fe ena ensem go fie ha ensem awese kapa e wo fie na ye beka ne nyina wo ma ye nko afrefo no so hello Katacho. yeah Majo. ya de na Ukro bu ni askara man fo ni no fa hey champion lady
Champion lady. 3.1. Oh. Aba what's about the Casano? Come on. At a time, I mean, slow pan and a foot to our jabba. And some will be bleeding same piba. Mo. A fellow come here more, a very actually. Yeah, from someone go. A fellow of food. Me that's it. That's the pass. So for more Yo, what about it go? Hello. Hello, Madam Bajamadre. Yeah, Joe Peter. Peter, you are at Moonlight. Yeah. Madam, I know 2.5. Me that's it. Now you hear them Quanquan to joy Abaya. 3.1. Who can then call up by a day a try it after 2 try it, and the belly bosses to a roll. Anyway, who? Oboka, we Kaka Tibidi, and your mind preaching it. There's a penny crowd, I had not penny soon upon which me pretend own as Kata because they can walk in and crack at your Casachan penny. And Yamoho, and yet it has decided to Bandia and Quanquana by the Ebepa. That are city. No, was a pa. Hello. Hello, Monte. Necia. You swami. Champion lady. Yeah. Now, oh, one from our. Meow, Blanche. Yo. You that's don't back up pencil, and so that be a message. Mo. So for me, my papa. Pa, the pass also. Yo. Now, more so that than what Talibia, someone yesterday, a grocery I asked some. Nancy and the same. I said, Mamma, father, dear. I don't care, Madame, for be a lot of me, dear. Or so couldn't see a child like more or one found or ballad or ballad better. And you are also the sicker or the edge, you might not see the coach like this. This are a Palano Super TV. And while I see the flower found, oh, my child, I bet it on found, I bet it on found. If you don't care for your mother's almost to buy. Hey, we shall only deny a war. That's a pa. Hello. Papa, good evening. Good evening. We are Master Brunina Colano. Hey. I say, come on. Yeah, that's it. I had a sunny talk. Sompa 3.1. Now, Papa. You have been a few room. Indiana Sino, a Tikida that's here. Uran so a Fubiana for and a man also tesoro, and a man is soon. A Tikida catcher, Uran is there. Catcher and Master 1 day soon. Yes, I would have some of you. Uran could be me, I don't care, and from home. But for by and a man quite a book in the aqua. Me, Uradi and from home. Na kwanza mnese bofono buy or buy no ana opeja ni tu ana bigiyan kwa kuma no mano anoma ne nye bibia mbato bibia akikide da na ana no mano bato form you see ade bofono wanya nam ni menu okoka beka no want me mfa menu nkuta sa anko fie this our chwa ngura num na ode akikire na ode akọ Papa, nka wura no ka kira anoma no ye na o je su no nka mo men sa ba kopi Davida nka mo men sa kopi me I don't care ma nka no ko kira mba ne se ne mba ma nyina se e bi a wakọ ware wakọto abanoma waya de enye ka kire no man ka kire wo se enya wo banti wa don't care ma ne mfa ho na wo na nto a awo na ntia na aka oto Papa me kian TV see mama yo hello yeah Mama Trasi yeah to me dey don king come out official text that be given about you know see nako pon trouble as so share mo yo ya na sima mo dey aba no dey am I dey man kan Asem Papa na you me say so be mo kofa and family ho ba na I don't tell woman dey bia do ko jantoa dey bia abe pacho am I dey I will not see the baby now, but the beer machine. I don't carry on fun that you beer and two. Open it that tells you so, Cassania, but I would die. Because I tell you for your boy, I would die.
Also, BBNC, men found. We have to dance in routine. Then I call. Let's go, I don't care the young fam mobra. That's it, rather. Who can right? Nine years, I don't care, don't say the cassette and another cassette channel about Korea, yes, after. One way you know about more than that come. I don't care, young fam mobra. Not yet. Uncle Ponton was no sham. That's a pa, want to know what is also. Okay. I was there for Yabora TV no so and 10 you would TV no so. I was there for more so with TV, no more chance Sompa TV, and I'm also more chance on Panel 3.1 and smell cost of hormone. Yabidra, Nancy, and I don't care, I don't mind. Yes, it leads to the city of Hadai known. Baby, I say near Chonsamanko. Now, I can say, yea, me who young can't. Na catchy. I don't care. I don't care. I don't care people in the society on who has any kind. Oh, man, Fahon, oh, yeah, may yell. The any way you may would dear ferry, you may ferry. You must sem. Oh, you may yell, you my boo. Pa. I was we are brandy, a mebo, we are brewas or miss moo. Ah. Or the Abraham Musuno. Now we are seeing small ya more brewa in Suno. I was for and I don't care. I don't care. I don't care. I don't care. I can't be mono. Self Subana de or how Kessia pa neba or Banano who could be at or you don't know who could be at who could be at I thought a beer would be no son. I don't care at the bar, no pokra de attending Iswa. Ya na utimi hu ne gina bre kakra na de owosi kaso adonke suba na ban mu kane no onte sa na obre ne ho ase oh asmesi na nkompe kasa o hwe de onya tumi so sa yesi ni pa open suba pa man sika ne tumi na abehu ne suba pa abusafo ya de dwumadie no abawie amanfo tumi afre kama ama ayefe na mama yentoa soe na asmedika no yemfa emremo yemfa asmedika mremo na asmedika no ba no na yede adwatondie fm na ayefe samensa ba kende wo asokore mampon de ne asokore mampon wura bank di hwani mu no abusua esese ukona ukohwade wo yade tete wo yade hawo yade egu animu ase mesre bomodna neko semense ba kende kasokore mampon enye kende kene ne fe no nko a ho fe yie ahomka wo papa na nya ne fe no nko a bomodna na fa wo yade no ton wo yade no mawo na obehwe na ebesi ni pa free US ni pa free Germany ba edo yade be dan semense ba kene bo won sem ema won yade biara ejeje wo nkase manka wo yade diabetes ne dwunso mu yade bia prostate ne hypertension emojawe anemia ye ma omoja ne nansa so yesi moja ne nyina asa amfiri ohwemu ansone angu enso moja no asa wonderful malaria ene typhoid candidiasis so ba fichi kromo ha obia ulcer ne de keke ka ho obia no bomodena na ko asokore mampo rural bank opposite hwa semense ba clinic obati ase pa mesre bema bia sabia nyado a woto ana ahwete wosodue mu ana paw ne man ko yie wo manse mu no ene man ko yie anadwu bia wo pache so me sorry na they say dumuni adan ente sada ene enkoyie ya na ya abusia adroba ko pe na wo koto woni problem bi wo ko mranti brim pa Siemens Vital Herbal Mixture say dro no ana manfo nyina afre na agan no agan na nye so ne enye easy oh oba so koto agan bere wukuna wonye mfomso
bɛmo aware aye yie pa oba wo low libido wate nka no wo fom pa nti awade ase a won kora wani nsɔhwe we se wa unhunu de wo gina awade na ase bia mesro wono no magan no a ɛbɛboa edi bɛma no magan na oba no magan a anadwo no ayesuro do kuo ha gangan nyagodo ha kesine hu sare medical kana so come po rura bank hwa na wokɔ opposite wa take kwa no so number no yɛ 0240 61 6061 0240 61 6061 yeah Semens Herbal Clinic one man shop one wokɔ hɔ aduro no wobenya bebre benya in boxes afi baby eton biduro ni abrofo duro bia obenya bi atɔ okay afi mama yenko akokora mafia sini no wayo si one ventures on a terra one media na aka bomu na ode akokora mafia sini no ebre wo ye kan mafia no a wa wunim se de yesi kro akokora wo ye mafia wes hey nyagodo sidie wom adesua wom nyasasua wom eti abusua bomodena na kohwe bi akira kwai nefa jeji wani kumawood sas no dodo no awom wayosi wom akabeneza kwakumenu na komfo colleague no me de combination is ya nyagodo memne da anwumre no otwe ne fa kosini no nko 30 minutes pepepe wanka ho na ekoja akora ni aya pi wukuada awia no mienu kosi no mienu ene fa bomodna hwebi wana waso dwumedi asene no 21st Connect champions in sciatica yade na eso 19 nenam wonan kokum na fa to ase na so sisi na kirimo efom popora enyagoro se 21st Connect ha make no fear inzuro kura agoro abe Herbal Clinic maame na wo sickle cells eduro no se sickle cells ade wo ba bi ye SSA inzuro kura sa wo bompa ya yensi kwan ne fa no koma maame abe o mena bibiduro sa ya ade nwanwaso ono maduro 5 days only extra comfort limited mattress papa fie ne ho mattress papa bedam wani ekum kama mattress bi ho a wo da so kɔ akiri pa wa hwea bebu atacha ehu pa midimafo Herbal Center Dr. Tam da so Dr. Du Jamfi the Great no obu akwagogo na sisi de wabatempo no so uduru ha be hu say yes be me di dwuma odi for Samuel more power wono ba ko mkutu jani me no waka wo hawa kyerɛw no akyerɛw ne yɛsɛ sɛ wo yɛ ma wo hawo no firi so simple calculation wona waso akokora mafia sini asene okay abusiafo mama yenko ne 10 okay abusiafo Asem pa okay mama yenko asem no so mama no odina asem no aba watna se oba me mo akwa yeah jada what they say fine what they say di Christian aku pachoye yo aku free ne pakoso askoman po pakoso pachoye obi okay ako anwumre pachoye nyumrade enya boko me pacho ako kasa den why me ni be ma bi na ye ware e friend Kwaku Joseph Kwaku hwan Joseph me na me betena obi nche wakumase ha na ohun mi so be ware me hunu no no kwa asore ewo yanraga ena ye de ware ye ya ifro nyina
ye ware wie no me hu ba mana bra abo me enye Kristo ni mapa kakra bi osi okọ ni bra wo Togo si okọ ne ho kakra bi okọ so okọ bia susu a me business okọ ya de o mi bra na frem se me be hwe ade eno ana obeka achiro ti okọ na me bo hu mpa de nya me chire me no so ba na me bisa na o se ntisa odisa afidia na so lokokra NCA biom ti as akoyes me Canada ni ntokwa na edem pipe afidia bedum na bi no se de osi Togo ni ntetam na beburu so enti obekokra nka kire me isi ada na obekọ na obeka kire me se me kọ me bra me kọsara me bra me see you enti menyim mini na wo 3 de to so 4 no ena nyi sena na osakra me so okọ ho na me see you okọ ye okọ di 12 days no ba it me bi sa ni hwe ho na obefra me ka hem se adenti na otu kwan ba me bi sa ni hwe ena me so se o kokra me ka kra be da na sa na oba kra me ni masem kra me bi sa e pa cho wo se okorumu no nyame yi bibi kire wo nyame de o yi bibi kire wo a ye da na di na se na ni mo nyam den na e ba wo dai mu na wi yi kire mu de kan no okoye me so da ye se ni brade ni ko baabi kro mo kan nyame fie na ebusu fie okay na me hu bibi se omo twa akokọ ti oban na me bisa no o se ntisa de to so mienu eno so me hu se onini bra omo gina papa bi nche papa na egu nsa ti oban na me kan se Togo koye de o se won konye hwe enti me wo me ba na to so miensa no ena me papa wu ye yekoye no ye ba be ko se akola di kan mienu ni nyina ya nya oni fi kuro ba ko Togo ho me pa cho ye votafo na ase ebutiafo na Togo ho no enti ye koye ye ba be ko me papa ye na ye sofo ne ka se de ya ambulance na ya nya be ye kwaye ma ye nche na ye nye bibia antetam na ye samla ye koye ye kodu omokro mu ya na me hu bebia ne bla no wona na me hu se busiafo na be hia mu onu ne busiafo on sansa ma omo ena me friend won che se obi a wokọ asole wokọ kitaka bo sansa ma usumsufo na o kanya me sem kire mo ye de na mo ye de edi me kanya no se adentina me kansa akobo ne busiafo amane ena oye na se na obi atame se me adentina me kansa me kuno o sansa ma omo ma kasa na ye de firi ho nti ye ba bebia ne bla me firi mi bebia ye koye ye no eba ni bla ne fi ti me ba na me kansa adichi ameko o si dabi me da ho 3 days na me da me ko na me ko ya na say 3 days na ne bla ne fra me say bibia ye ne nua na o mo akobusum fi akoye amamle si ade ne shimiti me ba me be bo me so fa amane say na si o nti oba me di kan ba kuma si jan oba na me kan say onko so for ho no ko ba na mane anya si e o so onko enu echira na afide Togo ko ne dia ntentam pa enti oye sa na menyim de to so for na ka cha me say e ma me nsum me ma me nkwa sole biom enti me so me ma nsum busuma enya de obehwa me ka sa agro na odi ampa nyi sane mu me kunu hwe wo ko adwuma Monday obeba Saturday 15 cedi ebi 10 cedi etam oye sa man ka sa akopem se me woye de ade sa na ekoso na me be fra na ka cha se atete ne dosu me oba time obekọ adwuma 10 cedi me kita akola no beko school ansa na kitwa ne so na meye ne de o se kura de okwa akofa oba na menim sa agro na wodi ti okwa oti me ko di 3 days wa bon ti oba obi sa na da ne ntokwa odi sa afi da no frafra mma na me kan ne da ne ntokwa ne mu na be ma ne ko ye kurom ekọ kansam asem aye kan se me kunu se onu ne de onkwa asole biem se me su me nkwa asole a me sumbusuma enya de obewale me kasa agro na be medi be 3 years ne be me jan kola mienu agum so ni ba bi otse de saye me ya de pass ye dan si kana so don be win my for see onu de onu ni me kasa agro na wodi me wo na afie wa na ba be kasha me se me kun de safa na mani nkrofo mienu so mo famble ne se o betu nyawa na gwa abonti elam se o mo tu nyawa na gwa abonti me ni nkola no ye be dan me kura de aware sem kura de me ka biem o han de ma nkola no
na the nation kola no school no e kire ye kwa enim na de sese ebe na ye be ma si da bi after the wadwane kura ye friend like kura ye ntineka e se fi wa no so gina mi so se be ma na de safa na ba de e de se me mpie na onje ni dai mi susu mi ne ba bi akọ ma mi so yare me ntina ma mi akọ ti ahwe se ne kotodwe mi onu nyina oda dem abusafo obaya asem ne tofan ne se oni ne kunu nyina asase na mo ya kristofo ye ba okunu mu aba okunu mo Nyankopon yi kire no se yo be ma no ne picture no fine guy Nyankopon yi kire no se we no ogu nsan abo he ne yetwa nkokọ ne ade obisa no a o se no ntesa in short no anase de tietie mu no be mai wadwane agya wane nkwara no mama wo se na se ne fie miensa na eden wo de safo no bra fie wura no enye onu akwa ne le bai o de mani nkrofo mienu efie wura ne ne be ka kire me se o de mani nkrofo mienu ye fie wura nkasa onti baby yeti no o ti friends central so obai no be ka kire me se Asem me wo ho ni okunu de safana mani o enti se die mejimi dan nam so de mani ho so onu mu nkrofo no boys mienu bi na de safana bai so wo yare okay abusafo es ukrum pete du ne mabika ana da ho no ya ne yata aka sa anwunafo de nka omoma ho hia won anwunafo me ma na emsa jama tete no ene de obia sensene okay obey na sem nyina eno waka no be ma na te nkwada ase miensa mienu aguno so wo hwi mo be sem fie miensa ne na nso wo hunu kwade safo ama efie wura se wonyene safo na advance no so a ontu obey ne ne ma ampa advance no asa de kampokula wasan de achirika ofa bere ne hene asema da hono no mo enko computer so nkodi dwamra Odofo me ma wakwaba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatorofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo abeba matia kanso Obakus wouldn't miss our bra panyin na yirasem eno ayantumi anka o ye bono oba ese chichina won konfanko asem wo mu o bibi pa wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsen ya no waka ne sisi ya ne sisi ya ne ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware foforo nse na ntesa ena madam fo won kan kire me se na de we dia ye asem ketu e ene na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a ese wo ye ho aduru de ma ni je ba wo no yira wade mu muaya ne ye simple kra adrobi was semence ba so asokoromampon your friend semence vital herbal mixture ninsu ho ne topa yeso ho na sadure mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni hammo wo de yan sa wo be no wo pa mema dure fra na gan bi ato a ebi was asokoromampon semence ba so eni mia eto abibidro ni abrofo dodo no a sa wo pen dodo atu a koda ni fama Colinac Misty Epidank presa number 0240616061 mema dure fra na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Dina ne odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti
ɛna ma me gyina ha ɔhaw bi a ɛda wo so sɛ amanneɛ na ɛda wo so ɛka ɛna ɛda wo so yale korankoro ɛna ɛda wo so wotɔne a yɛntɔ anaa obi na ebu kwase a obi gye w'adwuma afiri wo nsɛm ɔbaa bi na esisi wo anaa kɔɔto asɛm na sɛ ɛyɛ deɛ yi bɛfa me so ama wo a wohwɛ me no woayɛ nhyira dira ne odiyifoɔ Samuel akwankyerɛ gya. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Gosh. Check your counters, no? Quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Kanjina Kaline water. It's not a crowd. Actually crowd. Obi obenum bibia abonisem obi obenum bibia empanimfo mo daroma kwase ne bibi ndokona te ase de wonim sabene we de ade no a bruni frɛ no pH no de so nsu no mo test no eni hwamo e kana correct say traffic light man panyini kura na eba one de so wo ye na adwuma no wo ye no kama pa. With the sun, I say, hey, make you no drink this water. And no your way. This so more yellow, no. Hey, I said that some ma. Yes, you drink beer with the sun near yellow. Hey, don't go there. Ye blue noir. Aha, papa no. Na kanjen alkaline water no. Pa. Hey, and Tisikan tonsio nan toya de mesraw. Nsure me ha onuma ya de empa so da fe ni matias ye pass ni pa ya de bebre ye nsu a wonom su ko mu da bia no doso pa. Hey, osa ya de osa num su a acid womu watu petitu ye fast kope kanjina kalai water no se di obia bose ten kope kanjin alkaline water obia koda ya wonne oba wonyem oba ofoforo ye weri ankasa opemfo no bi no bia da kama onyem kora na no kanjina alkaline water wo koda na wo ye strong. Okay, I was here for with your experiment and will be no libi, no labalaba, Brema UGC. About root to Quantar so far. O mania, Uku and Imka Krebi, right? Stores no war 10. Achakada Paya, at Tahopo. Sir, Oba Sompa FM ha, ye bet so baby, if you were no to be tia. Asem Mpe Nipa. Number of friend 0241 449191 0241 449191 and 0507 379474 0507 379474. Okay. Omono bremwe na akasima kakra na yemfa yenche kakra. No. Katacho medasi yenche ya tifo ni ahwefo. Yenwa bai wakasa na ne kasa no ebia ye ne yetitwi no. Bia yantini no na mrante bo ne tofa kire mo no. Na katacho ye besraw enoma bi koso ye Ghana memwa, especially Asante memwa. So bitimi kofo bi de shefre baby. No de na ba. Na wa ba be jani ha.
ye beka sisim kuro nso 7 pedresa ye wo trap bia ehene ene na chiame e wo kuro mu ye bese say de dikan omo nsore emwa yen na ye bre genti na meka sa katachaw hwe de kakanka metima busa na me pese me busa me nwa ba ese katachaw me nyin ni se be ma no oba omumi enu kwa ba kwhye dentoma wareda eye dan ya ye wonchi kafo ho se wo ba me ngidi se wo no wabusua oba wabusuafo ka ho be ma na busua so ka ho ade ntia ya na ekomu saa ne ye aware mu nsem nti na de aduri enka enne ye frebe ma ne nya na ehemfa na ye ne yenkoso yenko hen se wo so maame ni kotodwe so ti ase be ma atimi aware ene wa wo mamu nan ama mienu afirim mebo a ena aka mienu ado mo bae enkurai kura na ne omo hu nyo saa because omo de aba no omo nim de aba na be ma atimi enu aye saa de wa wo mamu nan ama mienu afraka mamu mienu atimi de wa ba kurai mu aba ha adam ono atopia afajan edikin amane aka che fiewura se ta amane so a wonde wokọ nti yempam hwenkura bia na odo maba sebe esa brofo ma nana katacho ka asem bi se ana de bia yeka awonafo de se wutu kwan na wokọ na de sika kwa na banka nwa wo ye out na mo wokọ na onfa sika nkọ na de nipa kwa yehu ni saa ba metima ka se dodo na te se de katacho ka na etete no ene ba bia sei katacho asem we no maami asem a enne ode abetra ka areho paa o enne nkura ni nam ha na mebusa maami se nkura o madidi sa no pa na nkura num koko no o mu ni di bi abasa wa wote ande she obutum bi ese dey we demand because of for the sake of nkura no katacho na onu be man na ofa wo ba no de ne betra ha no watopia faje mfie miensa Kroma from penny for Sabia, the Mosisi, mo traps na mesamo, Mumwayan. Abranti won't will, Uncle Sheb will be a mo. Nana make us ask him when will be at the trap in young one of Uncle. Or be a walk worry, or question or bar worry no. Nessa bush, you say. What trap will be a woman as I say, or bar the cosumbi. And answer one summon. And Nunti, I saw a woman. Ana osma wo mu sanity sana mpese mche kata chome dase na wo pese wo ba na wo kofa no wo de sa asom no wan kan che na yire ne ketenti wan ko bidia wonya wo ba ma wonya wo yire ni wo janesi wo abrani pa nya abo innocent kata chaw innocent eno ma bi ko so airtime enu ti sanu ma wenti ena na eduru ma bi obi ko awade ne wo ko na jane ne na ho no se be ma bia humia no ba bia humia mpesa anama hu oba bia mpesa me ko ware no ni ye busa oyede ani ye nka ma tra ba ko oyede ani yeso ya santini ubohu nyame ampata na ne papa ne mama atiada awode emre bi wa hunti ubere na obi manya be ma bi oso ba we me wo ya hunani na watiada edi na se ko basa bra ye nyina ye nipa eye sanu ma we ahu bi pentia enoma we koswa ye bot trap be did too much e dey tin na say ko ba sa say wo bema wo ye de wa to TV show bema wo fefo wa fa wo bai na se bin ko ben kama ntina ne ba bi say onu nko ampo dia ko ni makwan a obefa so sei obai ko wo ba enkura mienu enkura so ko anim se o maame o situation we mu eno mu di obai achi sei de di kan ye bebo fiera no so abaso mami ba ye no si fiera no waye bi sei electricity asema defi okra no getting to 7 million electricity da kan ma yo ya nti o kasa o se o sa de ka kra wachire efiera no obeye bona baso se fiera no kra no sebe waboa wo mo efiera wo tie na ye da wase but katacho ade wo pa se ehun ni se emre ni nti emema hwe sa no ma wo yie na mesra picture ye beda so yi obi a wunim saa be man ye sraw bo moden oba ni sa wale kwampo de nyasem emom enkoya ni susua ahomte se kura ye pon kura no ebe ye den ekwa be so
ya bɛsrɛ saa no mo we kɔ so a ɛtan wanhwɛ yɛ afidie so na wokɔka deɛ ni kwasɛ woka ɛtan katɔtɔ de man fasia oba ne ntam kɛseɛ paa ne sɛ woni sika na na bɛsu kɔm oba oni sika na ne ba yɛde mmoa bɛsi hɔ ɛkɔm de ne ba oni ba yisini bi kura da hɔ no asensene de asi ya so ɛkɔm oba ɛkɔm de ne ba ne woni sika ne ntam paa no sɔfo brem katakyɛw me da ase mekyia atiefo ne ahwɛfo katakyɛw na asɛm yi omu aya na omu taya wade akyi no yɛbɛsɛ sɛ yɛ ɔmo so yɛ ɔmo nhwɛ nneɛma yi na ɔmo hwehwɛ yɛ mɛma yɛ tirim yɛ mɛma yɛ sada sɛ no meka na katakyɛw na yɛ ɔfa fidie wobɛta bɛma akyi na bɛma bɛnyi sɛ bɛma bɛ na ɛkɔ wara ɔbaa no wɔsɛ yɛ kakra mɛdwane agya me no wo a mɛdwane agya ɔbɛka woso wɔ mfa ne tiri si wɔ mu mfa so bɛbu afa so katatwa na ba se dia me ba omo gis oba etiri nsa no ese se du sa tam we sa na mna ne hia wo mo yes because as a film so se bi obehia baba wa obese ne pa obeti ase ama wa ya me chade ono ba wo ba ko mienu enye ize wo emebe bi ne mafa no wake up as ye hia wa ya fa ne set atobidie ye hia ne edwe no mu kire wa ye no da wi eno ano no so obedidie so obecha tare so obedwale emfa no okoka so obekase nhunu e de akire didi wate no okọ ne baabi na se de na mi nwomro ka se Ghana mpanifo wa na kata katache wadawruma se panyini betini fi a we wo nhunu di abrante we yaye etike besire na busuafo minim se sabre yi afide baabi akodo no na busuafo tete bi no a omohwe eti baabi a omudihye na kopie bi ya no omumra mehwa akora na tamu a wo sha baba no onsombosom ana osombosom a ye wo enwanu mpanifo bebire omokomo a omohwe omuma ebi kura ma wa brochiri edi se wakwa kwhwe boso na se wo gya oba na fa bena kwaso gya no ne sum ne kopa ebi ta na twe omba enya ni mo oba no 3 good years utimi to aduane wabre oba ya bre o 3 years ma kura kan ho na mo hwe nkwada me ansase nan a ena fom o na wa kwotena baabi make kura se no oba fofra teta nkwase aseme wo mu no ono oba fofra teta wanya so papa kura be ko ode oba no so asa akọkye ne mama no so agina tum abeye be pam okay kata cha asem na asefim na ye besere be ma no se fani se kwaku Joseph kura ta no ye besere ebusafo no ye pon chew na ne mpanifo a ye nwan mpanifo mu ya nwrafo mo hwehwe abrantie na o me fa ne ma na die asede bia ese so ye mu oba no o ma ye asede no na emfa so nwie mra kata chew ne mu oya papa ye se mami e betra no pa yi okoba saa enwom no na ehunu amane awie adai e ba ne sei me da wase abroti abram kakra na fe Kadacho me de me raho said na wusi ka no kadacho se ukunu ka ho na se enkwada no kola wo mo nche ne se bia aduane ni ho ana se sika ni ho a wo de beto aduane ama wo no ma na enkwada na isu a na ya ahometesem na be ma ne nsa eni wo nche kadacho esa no wani atutu aka won se mababa wa bre me ma ne due na misre twede ampon so obeye na dom no wayi ne boafo de ama no na ba bia wo gina no eden kadacho se edru sa bre ya woni ukunu kula mpote ho na da bia ya na meka eya na ema no ye dwene man yam kom ho chene se mema no mema bi wo ho mo promo ma asem right e wo mu sa de na so no oba no wotenka wa ne nsu no mo se bia ne ba ensu na ekom de no no enti ade bi wo ho kura mpa sometimes kene che obi wo ho wote awade ase pa so be hu se wasafa ne kuna chi kwobo adwaman ne nyina ne se wo pesika de abeto aduane de ama ne ma ne di eya yes eya na sa de no esisi but ba sa no obuni nyame mpa ya nyame de beche no kene che eya na ahomete eya na ahomete na be ma no na yen kan kire yeduano mema binom emma ye nyankopon wachede emma eye enhira edema awofo na ketacho abibia na mekasa asem we se na nanom asem o mo kan ye no sabi ebusua no eya na te sekwayo edua bia ewo ni gina bia na se ni sibre
na eya na mema no to da bi omo do mani to abusua so too much yese wo ne wo yere tia enkasa bia wo ja abusua mu anasa wo to ma jeje mu na momo ani nko abusua no wo ma se daache wo to fom na wo so abusua ni mu wo nai ba ko si fie na anasa abusua na ba ko nso si wankasa wo fie anasa wo yere efie anasa wo manchen daache no se abusua na ntimi anso mu a wa wudua no e na wo besom asɔre wudua no so ne wo ma no enti se wo gya wo ma wo dwane agya wonom be ma bitimi kwotena choba no wadidi owia no opepa na no e de aba betena fi onke ne ma no yem kom se ne ma no o madidi so o mundidi ye enkwada na o mu di awurisi wa ha se no so o mu kra de computer mu ko biemi a ayi keyboard no so bi o mu nim de ekoso o mu ma me so di arewo mo ya na ya mesre be ma no ata Joseph sanwa baby a wo bia no na ya nananom se bosom na se de wo kwa akoso bosom na wo se wo kwa akoso no kede chaw ete se ya nkasa Christopher a yenso ya som Nyankopon no omso nyame e wo ho mo som no na sa wa ma wo ho ante wa adwemu ene nipadua mu na e wo se wo ho asede e wo se wo ye asagya wo de nkwada na ba no enye se wo de o mo ba ma obi na abehwe o mama wo obi nim de obehwe obi daache nanka obi ni mobrempo ahyase akatechaw wanhwe yanka wo sabi obi a wonne ho anyanga bi kurampa nka won toto na se yesre be ma ne ba bi owo bia ne fonyi ne yede ato kasafonyi ne so no ba bi owo bia na se obi a wonim ne bia ye friend ata Joseph wonyi na sutire ye friend ni sen kwa ku Joseph wasa befri ukriada sa kan wasa akua bidin eti mesra no ba bi owo bia no etiefo ne ahwefo nso hwe na YouTube ne Sompa TV na Facebook Sompa 93.1 mesra mo obi ankonkwohwe na mo hu abrante ya mo kan che ne se ne ma no madidie mu no omu nam no no omu dablem ayedin ti won twa nani ensan fa mehwe ne mabi na emu aya tete katacho emse agan for no semense ba doctor ne Dr. Agan Oma be driving ti ma me fancy ase no. Akwan be fa so an say ochina e be tu nipa amana ko fi wura on in the first place. Oma no time kakra ne ya so. I feel ran why ya de nyame nso. Hwe on me ta awade na chi. Awade na chi. Adwuma bebre ho e be ye. Be gudu be ukuara na be bre mu feedback. Okay. Uji die so de kwaku die. I me ya. Ya mu wenye ye. Na here could be one or back the anchor. Okay. I was for Dr. Aganyaba, Sissy Dr. J. Deana Dom Gunusunti, another guy in a Waha, and part also had more hobby. Oyed more of our hodom. Is there a human I can see? You, if I was for Saman Saba Clinic and one Atnasian, Madaroma, ne also it will be cut Saman Saba Clinic, so Coremampon. Now one more, no more Bojuma, Kama pa. Dr. Guy Memoakwaba of a Bejoso. Union, they say, Doctor. Mefani Joe, and I eat well. Eat well, the dear home. You nutritional counselor. Exactly. Ono dano. Exactly. Ona me pene di no pa. Me di aduane a obedi nsu abanu so wanyu bi ankasa ankyere wo ho a. Sir. Wan hwe obanu madura ma omini mo ayikuru na ya de enko so me ya de ni aduro boa. Yo, Dr. Gan, what is say? Over Namia Domini Mumpai, Waja, the Moon Church in Tinehoye. Na Eja, Semens de Betras and I will be here. And in my pioneer foot near the brainy pa. More, sir, ye, now offer. They say, about somebody, the essay, ye shall say, dear, you never had more. Because I know the last week you buy, I ate too much. I dance here, I ate too much. So sometimes they be behind, I say a trauma. Not GSM. Say last week you buy diabetes once me be kan na pani bi buy exactly o buy na say ne fa no bonkum ho no stroke wajojo o buy no say look manantia mabre but say the Mmrantehene si kan enti no me de mani e ba be he it just no buy na obi say wa man nsa so ano o ba na Mmrantehene nti o ba be he ni be si na offer ishiran kanyam say enen kamini adwuma man ke be ha me pa offer me a me buy na me hwe nipa ebinada no buy any energy or buy
system woman offer cements ye badwuma ye badwuma papa ya kase ye mu animu ase no so no ye mu animu ase da ye mu animu ase da asokore mampori se de obese se be ya obi mra o de fa wani yare a o de o se atena wo so a ye den mawura ha ye nkase sebi enkwaje ni ho anasa yare se ni ho bra cements herbal clinic nefa wani se de opanini ba ye o so on de nani behwe Mmrantehene ne kan yenti no odi nani ene e ba behwe na ofa ebia na obi tie na oni bia cements wo cements ewo asokore kumasi asokore mampon ofa krum ho no ma Mmrantehene krum ho no ma odi se oni mo adi o se me kom Mmrantehene krum tie ya do be ba ho no mo odu ase teke kwa no wo hene e ho no ma obi nya wonam dwana ni ma dwane sa efi eto aso ura bank na ni ho no hwe ni ho obi bro for say glass nko a obi bo na clinic di ma ye ni die ehun sika metumi David kakre bi inye chechire chin bia no fa ye number e didi djuma no e 0240 61 60 61 0240 61 ofa ubenya ye ka na sokore mampo ka e wo Dr. Mensa good also kwa sokore mampon ubenya ka ba ho no wasi bia bi ohene ni state you no no ubusa cement ubenya ebio ubetumi asenya ka wo aboabo traffic light na se e ho nso so unya ubenya ka wa ba e ho se de meka besi wo ohene state you na se wo no na obusa afei tech udu trotro taxi wo odi otrema o se me ko cement se ba ye besi wo clinic na nim pepe no fa se de bia ye no no ye be exactly udu on ma clinic fe cements ne ta ho bebre ye nkane yankon ye ho no ma oba no fa se de bia ye no ye ba bia ye fa na wotwe no yare a ye hwehwe mu yi anase yare a e ba ya so ye ho bebre ni aka ho asem kakra ofa ene ye beka bibia fa UTI ho tunsom yare broni beka se urinary tract infection ofa adiente ye fa say ni say empirical kwa nipa no dodo na confuse yare no with STI enem yare na hugusu ni sepa obi fro makwa clinic akwa ya bom gono panie ya wo me syphilis panie eso still de ye mia na e mofa obekom no on check for UTI na eno anema cements ye dance no se de bia ba se oba ye ya hye ya ye mfiti prekope ni aboya na se ye mfiti prekope ni asaw yare ye de wo fa mfidiem eye wo test ni ahye hu se yare a wo de ba eye no anase ye foforo test na be prove de how no fa ye keka ne ye mankofo bi hu se bi ensusu ya na ase yum ofa yare UTI no abo de by friend E. coli oko WHO o mecho say abo bacteria ba kom ha adwen pa one of the most stubborn bacteria so mo de bediem no o mani eden no fa sa yare we dodo na na etna maso un se sebio mo fa ncheme oba ba bi oba jane ojane to kwan na sa mekanisa ene na se no eben eti so ojane nan na se o pepa no to na anye ya equal ne ben asinti no otumi kwotena na se no omkwa ba bi on pepa e odwu so twanim eho no omkwotena no fa eba betran so na hugusuo no ene STI ne esepa sebi uyo oba ensuo gu wase kekawo wase hyehyew ofema osisi ye oya eti the first impression eba ne say oh menya guno menya white menya say ofa ya anya wo test ne test no ye fa odwunso ye san hwe omogem ne ya confirm ohun say ye bia ofa se anya ne sa oboa wa hwe be ye general infection treatment bi ne ye de be ma osa obenum wiase mu nsuo nya na osorosoro mo yi no ofa se mo etina oso cha de omu ye ni etumi ma osisi yare pa sisi yare dodo eti no fa ma no bebre kwaso no eye no ebio be ma nsu tumi nya se be ma benya na oba akro na tena ne so ache pa onu nya nnam nhyiemu pe ubenya na be ma bo se ne be mam se de meka mu betuma ahyehye no emu tumi bo ne prepre ase mu ye ne de bisa hweye wu ye nya UTI ofa odwonso so obi wo no ma in some cases ohu moja ohu sana bra Cements Herbal Clinic e wa sokore mampofa ye be hyew ye do be fa mfidie mu ehu yare a ete wo so se UTI a eduru de be kan de ha ho senso so enye no STI and as any of these infections are of ha ho and you be say ye dwunite ye ha ye ho wo sa yare no kra because you see be bia nyame nam ye nuro so ye no sa yare bi sa de ye tenete enti de ama nipa ibrekwa bre ye miss diagnostic nipa ibrekwa ye no enu nti ne se utie yen na se wo sa yare bi nsusuai so na se wo hu sa symptoms bia
and how and kasanche for number no 0240 61 60 61 of us all free number ya na so bra asokore mampon and that's all kumasi asokore mampon ya ni rural bank na opposite oba ofa onfa o yare ni free ho ensan kofi no fa serious ni essence yi de bia na nkofo mi so de obeka na no nko aho adwuma na ye enye no nko a ofa yare bia say osa de say kura de nka ho asem osa de say me say o ya bakroma ana say Ghana mamu no ma ba bia osa ye setu ase e kire waduane a obedi asan bo makro na wu no ene ho ye te yare na ase eti ye ni maduru e de kan yare na ma ne ko ti say utie a say wo awomu ye awomu problem over ye say aka kire this month in kwa wie no semens baby sneba come ye calculate semens eti say ebi so meto bedi ntia ne bobo ahom semens baby sneba eti wo awomu yare wo osa wo say make a stroke say wadwojo say wo da form say eti say bra ye betwa mra ma ofa 2 weeks after review umra no e wo say enko ya na akakakra bi yare bia etrew so say onka wonsa ngubu nko ade bra Siemens Herbal Clinic ai wo Kumasi Asokore Mampong your number ni bio 0240 61 60 of an ebeja ama agana ma Dr. Itwo na eja waka bibia fa agana Dr. Itwo ofa na kaka krantifa de aka mbre ye ka agan ho asem se de na din ni city no ye ka agan a na obia dwen koso se memaye na eduro no se de 86 yare no ene calls aye nyinya no nya asem ketwa ye nya calls be free US ene ya na mene doctor edi nkomo na obi free US se modre martin nka na be de menya bi good ti o se oni ebe koso edi nkomo opeso no ye agent wo ho na ojeton ti ni etu nsa frɛ afoforo so omom wo nkrunkura ahodo so no Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules se droi eye dura ye de onyankopon na de ache Ghana man se emeboa na ensa yarewa titru mema omadwodwo ana so omatofom kra afei ema omo menstrual problems bre no omo so enom se droi bi na eduro no se de sitie no adansidie ne dɔso ene obi frɛ a adansie nko so no free kwada so nsuom adansie nko a ene odi fi so se eduro no sɛdeɛ wasi anom nnura hodo na obenom Siemens Vital Herbal Mixture no na edroi etimi edi na asema no ohia sɛ yɛkɔ ba bi a o se edi achi na akodi adanse maye na eduro no yehu sɛ eduro ni ye papa sɛ wo pɛ edroi bi ba bia wo bia ye number ni ne frɛ na ba bia wo bia ye behwɛ sɛ wo benya eduro ni bi wo pɛ dodo atu aton ana sɛ wo pɛ baako na wo de asa ho yare a frɛ 0240 61 60 61 obia sɛ de sika no je sɛ enkra free 18 years e kon de obia timinum sɛ ɔyɛ ɔba o sɛ ɔyɛ bɛma o sciatica pa obia ne to ase twetwe no wo yɛ obia wo sa problem we a beto sa Siemens Vital Herbal Mixture bi de bɛboa pa if sɛ adansidie eba ne nyinaa fa ɛhɔ no afei sisi yade nim se Africa ade ye adwuma ye nti ya na sisi tae ya wo sisi problem a beto Siemens Vital Herbal Mixture na fa sa ho yare nyankopon beboa wo ti si ya number no so biom ya da wase Dr. Itwell nya da obebe bio no me aka Itwell no ho asem pacho mate ofa nutrition ni pedi di mu asem ni me pa awradi nshiramo ofa answer na ebe ko no say the last week me kan ye no this month ana Siemens ba yenya 1 year na ye hihye mu no ye yi the 28th 29th 30th for free screening yen share so edru on ma ye be ye float ne work yi na health work nyina wo September sa edru so aga ne be chebi oh yeah eti mema na ma ye mre no braba mema na asesi ugbo ma no agya mu no mema na otadua mu o mre na waje oba na je jojo na ansa na wasore ko Siemens Vital no oba obenya bi na so agya bi offer eti your number na said you can oba ofre ya ye be obenya na e di nkomo 0240 61 61 60 60 61 feda say mesome damo asepa se mo aka no kore pa na mo bodwuma e wo mekurum ko bi be ka se ukurum ayara sabia no o mo nya de we di askoma mponfo nyina boye nsema mamo okay abusa for ye call asamo a etoso mi no so
Okay. Mama mini jacket to be. Adwumayɛfoɔ ha no bi ɛpɛ ɛdan singing room self-contained ɛwɔ ɔbohyɛn soame koropɔ makuro breman ɛna abrepɔ these places sɛ mowɔ unia wɔ singing room self-contained a where agent biara nim ɛyɛ wɔne wo nko a na ɛkasa na advance na ayɛ ready advance no ayɛ ready nipa no so yɛde papa ɛdi ne ho adanseɛ paa sɛ wo ne yɛapɛ sɛ wo frɛ 0266 54 33 44 0266 54 33 44 afei mama yɛnkɔ power specialist herbal hospital ɛwɔ Feyase. Mami wanya banwa ewo bibiduru mu. Yɛse yɛka ne yɛka paa de a ka ɔbɛbɛsi ɔko aprɛmu ano no bibiduru mu yɛ asantoa paa no wodi dwuma paa na obi anim sɛ yɛka power specialist herbal hospital a na yɛ hepatitis B ayaresa na ɛyɛ nokorɛ fi sɛ ɛno na aborɔfo no gyina so bɔ n'aba so ɛwɔ Dubai abɔnten ɔno n'aba so bɔdeɛ no ɔfa plane ɛna ɛkɔɔ Dubai ɛna ɔkɔgye aba so bɔ no baayɛ hepatitis B ɛnyɛ no nko a wɔn a ɔkɔgye typhoid aduro sɛ typhoid ne deɛ obi a wɔde arthritis na ɛkɔɔyɛ obi a wɔde syphilis anaa ɛnam yadeɛ biara na ɛkɔɔyɛ nea ɔkɔsa hernia yadeɛ deɛ ne kidney anaasɛ na ne kono na ɛho aka no ɔkɔɔyɛ kyɛ sɛ obiara yadeɛ obiara de kɔɔyɛ biara ɔbɔ ne nsɛm ama doctor akɔso aduro ya doctor aduro n'asɛm ɛna mekan aduro nti ebinom frɛ no aduro yɛ ebinom frɛ no aduro ebi nso frɛ no aduro ya ne papa di na ɔde ma no yɛ dua ya abusua ɛsɛ sɛ onipa dasani ɛkɔ power sɛ ɔkɔhwɛ ne ni so adeɛ hepatitis B no akum nipa bebree nanso ɛyɛ mfonso ɛbaayɛ na anan nima nipa no wonim sɛ power specialist herbal clinic herbal hospital na duro no wɔ hɔ na duro bi a yɛfrɛ no herbal mixture ne powder no na sɛ ba sɛ COVID-19 no ɛha manfo nti ebibi duro yɛ ntrai no mokɔ akuapem mampɔn no duro a ɔmo yi sɛ boost nipa immune system paa ɛne saa herbal na ɛwɔ power specialist herbal hospital no duro yɛatɔ sen aduro biaa bibiduro biaa yɛtɔn abɔnten so deɛ herbal na manfo tɔ sen aduro biaa binom de ayɛ nkwai anaa nsuo a yɛnom anyagorɔ gyirikagiri yɛ mɛma duro bɔ mo de na ahwɛ bi akyi akɔ adua herbal malamix no adua herbal malamix no ɛtumi malaria biaa honam yɛ biaa so cough care bɛmba wa biaa gyae adua yɛ herbal tɔn ne kra ma onum ada hɔ no motumi aba bi adi bɔ mo de na kɔ Feyase Lake Road wɔne Jasbro filling station di hwɛ ne mu Accra branch na ɛwɔ Kwabenya Pokua sɛ ACP main road no so Takoradi so the branch na Wanaji estate ɛne Anaji MA primary na ɛdi hwɛ ne mu numbers afro abenya no ntem nie 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and afei 0200 38 38 31 0200 38 38 31 okay awusanfo mama yɛnkɔ asɛm a ɛtɔ so so asɛm o awusanfo
Mama Yanko and Samuso. I know then. Asem na no den asem ye twa so yi katacho na aka me se mra bia na wo ye nyamso nhwehwemu no Christopher ne me fansa bosomsomfo no twa ka ben na we so ye de kwa ware mane ye sha katacho se mi krumesom bosom chinchina se me yere ebesom wansom de a se me gya no etu kwan gya no for 3 years. Ghana has a constitution no makwan say freedom of association. It could be our PB and a freedom of religion. Freedom of worship. Or soon be our PB. Sir, would when the bush was soon win, you know. Ubia or who can say, don't assume be a whoopee. That's all. Now, Bemano ain't mean can say, when Yakis or some arm a sombosumati. Me okay na enkwara so e enkwara so e katacho enkwara sisi komo wi won e se onu katacho ai o hwe ni mo nsu otopa o ye tia ni nsu oto me kura na nka mse nko omo yempe baby mo na ena hwe na se ohene ye se nsu na no abrasi ntino o te pa akoso ekuta nkwara mi enu omu nyina deda wo katacho edru mebi ho ma sa no ma we ba na ana me busa se edi enti na obi kase okoware obi enya ete Ghana ha obi so okoware trap bi a ye obi tikwa chie se mempene edi enti a eye sa no ma se ya o no ma se ya obi so okoware fantini na se onu ya santini a mempene obi so okoware anwrani se mempene eye de no ma bi atwetwam obi so okoware santini mempene no ma bi atwetwam besi na sa no ma oda so ya besre tamane wo fie ne ho ano ne wo frafrafro hini bi papa ne nya ne di boda so ba ka katacho frafrafro kesi ba ya bi okura na wotie ya omemfre no ne wabedu ahai ya bobo ahemfu bi awona hene he gusi hene hwan eso asamba ne ye ka sim chisi ye bodwa bi ne ye ma hyehyɛ batakali ne ade ye besre wo mo enoma we koso a ye bre okay obi di shi oni akofa ndi na ba sha za o ne da wase mama yentie odifo Samuel de waka kire nwumre yi odifo Samuel Mensa wase se wotempenten kwa brabum pa wotare anagwai opa ho ohunu wasim odua na mwawe wotone ayento eto ayentua wan kasa waya brabum nkonta hunu se na mekura madwuma yi a me so yi a me ya egui so yi asembone be pa na makate me customers nyina dwane mateteme niema so enso emfa ma wari mu bone be pa na maye obe ma yi a nti wode me nam kwa we se so akwantu sem menko ya film me visa 35 times bone be o se niema bi koso wa bra bom na adwene ho na wonte ase a na chese bibi e wachire wotwe ade ne ma bibi kurem kona kwa cheke da bia ni mguase wo ya ade a esese ade ani wunyambre wo kora na akodane animguase kese pa ede amaw ha dwene pa eti abusuafo ni American ne se sanyema se ekoswa Udifo Samuel Sebra ono de oni asori bia empire no no wo emom ye sure say ade a de brand so mo ho paye no Quran ana Bible nkasentia sen ende sa de eno nko ade wufiri wagadugu kura na ba ya wono mo sa ampaye no na no pa ho na enema bia akutia wabra bom ko ade nyambe yi nyame ama bonsma ye bonsam sa no woka abusuafo waye bebiri adansi bebiri adansi bi ho ya kakra mia kasakra me boda wure ho adansi bi ho e ba menyini kura menyini jese mia mese wurem domusu kopa
ansana mahu say dance through do abusua bomodna na ko di for somewhere ho ewo ahemo boano ajaba family house ene yewura kasbin dan kese na wo ho no a ene filling station di hwani mu no na chef en so ukoduru ha wa betin ka say yes nyamete ase abusua for mama yenko ho fast numbers ni 0504 588454 0504 588454 and 0578 40855519 0578 405519 and 0265 441995 0265 441995 yeah the chat na fe ye keje gumunini V Adult Education Center V Adult Education Center yesuku na enye nkwada suku yesuku a empanimfo na eko empanimfo suku na mesere wo wie suku ache ana wo ye drop out wantimi anwie ne fenchen pa nanso akratifo ehwa abrofo gumu a na ye wakono senka uhunu yanka mehunu yanka bia bo wakwa mu a manan ha akrafa hokobo V Adult Education Center na omiemia wonchire wo mawo bia be ye kama adodo bi busam se ho mo makwan da bi o mo makwan kwa da bi de wo kwa awa ita ma e so di wi on wo ta mo e so di enche de da bi yo okay wi nya o set no bibia eye brofo ni twi ene ye kwakire wo bia obetimi akana wano na watwere obi o ha o man babro so a na wapepa ho no de kwasore babro 1911 ni mi mu da obi mu akade yi mesre bra V Adult Education Center na won kire utwi ne kenkan na twire nyina ebritia betimi atwere utwi akenkan se wo ye hairdresser na trotro driver taxi driver wo ye mason fitter carpenter wo ye oba opomade wo ye osofo elder anase awarefo wo ye deacon anase wo ye wadwuma kaya yo ana bibia tesa oba ebre eyema wo pa na de be classes no anwumre ko kaya yo kura no apon watimi akọ classes kama ebi wo da ni mo na bi gina kire nyagoro kura Abrepom Methodist Primary School ho Abrepom Methodist Primary School ho no mo a bomodena ten see wo no ayaduma chede anyame de ama no nipa wo de sa ofa sa kwa so a kire yade me yehunu no yesi ye ka wo muntime nkai dwiri baby biaba kama na ne nyina atoto yi we de munni suku atade bia mo hye watade bia emo manye free education de mesre semu ye nipa mensa nan num sia so ngotwe nkun edu amo pese wo mre fie ma kire mo ade a oba ba kire mo ade wa bra mo nko Abrepom Methodist Primary School ho se wonko akura pese ye ma kire wade a obombo na kire wodo enti se no so pa sa suku yi abo nipa bebere manne on so asibi pa number no 0245 690834 0245 690834 and a 0508 109773 0508 109773 okay I was for mama yenkwayenim entem so asamoa etwa so no eba production team no e piano den na ne aye kan de se
bɛma biara wohwɛ wɔyere no ma na woyɛ wadwen sɛ wabrɛ nti sɛbi anya ado a wopɛ sɛ wote ho egya wɔyere no ma wayɛ bɔne pa na ade ade no me bɛba wo so paa ne sɛ wokɔɛ no koraa nso sɛbi wobɛmɛ ana ebi a asa akɔfa ɔba foforɔ ɔno deɛ ebi koraa wɔ manoma mmienu wotɔ mo mu di ɛtɔ mo bandi na wo ankasa wo nso deɛ watu egu na de ewura ɛna ahyɛ mu abusuafoɔ ɛyɛ dangerous ehu pa ɛwɔ Israel Nyankopɔn anim nti moma yɛnhyɛ no nso yɛka no nyɛ duabɔ nko ara ne sɛ obi abɔ odua na ade na kɔgyina ahemfie na yɛsɛ wodi fɔ kɔkɔ nane dabi dua no bi wɔ hɔ no mo a ɔbɛbɔ secret very confidential we no wohwɛ bɛrima no a ɛm sɛ ɔde ne ho ato sɛ bɛne bosom a wɔsom no so but bosom a yɛsom no da bia yɛka wo wokɔhyia bosom bi a wɔwɔbɛkum because nkoraa no sɛ bempɛ ɔmo nyɛ wo bɔne na ɔbaa yi kora yɛmusa sɛ deɛ bɛbɔne ɔde ayɛ ɔbaa de ayɛ no ɔbaa no nyɛ ne hwee wo se wosom bosom nti bosom no a wosom kyinkyini a me na mɛware wɔ ɛti ɛsɛ sɛ wosom bosom ɛma menka saa sɛ mekata kyɛw yɛne awareɛ no a yɛware no sɛbi yɛmfa awareɛ nkɔ heaven o ɛwɔ kwan bi so nti sɛ wokɔ baabi na wokɔsrɛ wɔbaa firi n'abusuafoɔ hɔ na wode mmara kete Hitler mmara adidi wɔ ɔbaa no sɛ kyinkyini a woanyɛ sɛ yɛ miigya wɔ anaasɛ menhwɛ wo a masa obi a saa adwene wɔ tirim biara no anaa wo a wote awareɛ se a wo se wodeɛ wo no kyinkyini a wodi fufuo ɛti oyere ni fufuo a kyinkyini a ɛsɛ sɛ ɛdɛn sɛ mempɛ aduasa wodi fufuo kyinkyini a ɛsɛ sɛ oyere di fufuo sɛ oyere ani fufuo deɛ a ɛne saa nɔma no anaa deɛ ɔpɛ sɛ woka biara no ɛni kwa sɛ woka kyerɛ wo ɛnɔma bi wɔbɛkyerɛ fidie so woahwɛ yi a wobɛka deɛ ɛni kwa sɛ woka ɛtan dodo hwɛ maame yi kɔ wohwɛ nkora paa aberanteɛ ne maame yi gay awo ɔmo paa nyɛ asɛm ketewa nkora mmienu nyinaa deda ɛna ɔde baako hyɛ n'akyi deɛ okuta na ɔde ne kɔ saa nsuo ɔde ne nam nsuo mu nyinaa akora ne tonko na yɛbɛkyerɛ fidie so ne atra se ne de bia yɛka ɛna moyɛ adeɛ o ɛna moyɛ sɛ yi o ɛti yɛnyɛ kamafoɔ bia sɛ yɛ program so sɛbe asantefoɔ frɛ mfantefoɔ frɛ awonafoɔ frɛ wokɔka sɛ bia ne wanhwɛ ya na yɛkɔka kyerɛ sɛ na wokɔka sɛ tia ɛnɔma bi wɔn ti na obi kɔ awaleɛ bi mu a ya na yɛbɔdin bi sɛ mekɔware asanteni o na n'abusuafoɔ ate ada mekɔware ahonani o na ɔma ate ada ɛyɛ nɔɔma wɔ anim nti na sɛ bempɛ aduasa ahonafoɔ ebinom ɛhwɛ ɔmo ma yie paa sɛdeɛ ahonafoɔ bi nyɛ no saa na asantefoɔ bi nyɛ sɛdeɛ asantefoɔ saa na mfantefoɔ bi nyɛ ba yɛ kasa kyerɛ wɔn mo a wɔn agyi mi a sɛ bempɛ aduasa woda wonna sumia so nti mfie mmiɛnsa wagya wɔn ma hɔ na oyere hɔ asa de safoɔ ama ne fie wura sɛ me de taama ne so atu wɔn woyɛ nipa yɛnyi wɔn nneɛma ngu abɔnten ade wɔ yɛ kan sɛ obi bɛtuma frɛ ɛna wanya ade wanya nso wobɛkɔ mu no na wɔn ani busa sɛ na wɔɛ wɔn nso busa sɛ wɔɛ wɔn nsa nan ne busa sɛ na wɔɛ adu taama masa yɛte sika kɔware ɔbaa yɛyɛ adwene sɛ mɛma no bi yɛ ɔma adwene sɛ sɛdeɛ tie bia me na meyɛ bɛrima me na meyɛ head of the house me na mete sika bɛware wɔ nti deɛ mepɛ no ɛnɛ sɛ ɔyɛ obi ware wɔse mekɔ asɔre wei ɛti ma bɛware no me nso kyinkyin mede wokɔ ma asɔre saa nɔɔma no nyinaa na ɛho nhia nyankopɔn baako na ɛnyina ɛsom no nti saa nɔɔma wɔakɔsi ama na waleɛ bi ɛda agu meware me yere no mesi kyinkyin a ɔmɛsɛ nkɔmeɛ nkɔ ma asɔre wɔse kyinkyin a wɔnkɔ wɛyɛ ne sɛn wɔba ne kɛsɛ ɔno wobɛkɔ a ɛyɛ fine wɔso ɔno nkɔ no sɛ baabi a wɔkɔ no ɛnyɛ huhu bra ɛnyɛ nsɛm bi a baabi a wɔkɔ di nsekuro ɛnyɛ kuo bi na wɔkɔ tena se na ɔsɛ meekɔ asɔre ɔbaa bi wɔkora na nasɔre wɔ ma ɔtɔ dwom wɔfiri hɔ a atɔ sini ɛtu ɔno so tumi ka kyerɛ wo ɔhane mepakyɛw ɛwɔ m so wɔware me nanso seesei asɔfo bɛku atumi ba mu wɔdeɛ ɔyere deɛ fa no fa meɛ na ayɛ fɛ nti aseɛ understanding ɛda bi a yɛka wɔ aware mu ɛno no na wosom bosom wɔyere wobɛfa no sɛbe ɔno nso na ɔkɔ na sɔre kyɛ sɛ wɔbɛwo na woware ɔbaa no watɔ no ne deɛ ɔmo no wɔbɛgyaa no na mmom ɔsɛ kɔfa ne kwaa so na wɔde gyaa no yes wɔtaseɛ ɔbɛgyaa no nti wofa ne kwaa so na de gyaa na ɛyɛ because deɛ ɔkɔ som bosom deɛ ɔne ne woyere wokɔ asɔre a ɛmmoa ɛnya adeɛ a wɔbɛtie wo saa nti the better ne sɛ wode sum no na te wo ma anaa hwɛ wo ma na mfa asomdua nyɛ dɛ ɛmmra
Osoi. Ever soon game. Osoi. Asama e pese kanya no. Omo ta wale na chi no. Minim se bia Nyankopɔ baba na ebie phone line ya. Na ebi obi ni ma branch because Kumasi ya no motena ye. Oso mo te pa ayefa. Paakoso meboa etu obi a wonim sa branch bi ene ye srese empanimfo ayoba yi enye one ne krunkwa na kwose dem ware yo empanimfo bi wo mu omututu ntuma hye fugu ekwaje oba ti sa adi eti so oba wo situation we mu a esese mo bua ba ma oba no oba ne bre. But Ghana has said no so na ye wo the katachoka the freedom of worship. Wo be kwa baby ni yesi we say woni sum we say mo so person o wade me ba de a ene ye so ba ya sum ni me biansa. Obi wo ho a wo ba ho ye na kono o person one ne tinenti no. Wo be hu so on na ye dai akwa akohiem no wa ba wa asori ana say wa ba wo sum ni mu. Enu akire no ne be wo awie no. Na ono ane kra no empesum nimti no wo so ase na mekosum ne de na oba ne mfa ne ho after all me hu ne ho awie e bi kra me pie mo awie be ma ni free mu akono enkwada ne ho na akire wo mu ele so wo ni eyi wo kan ya fi dada mu ensem ni bi ba ase no ya times ye nuanu moslemi for obo a so ba be wale me ba ana so pese oba be wale me ba ba dia e wo so utu bansa obetu ba o because wo hu ade no pese oba mu oba ba mo awie no ne be wo awie no afa o say after all dey baby o pa je o bai na wa firi no agya nkwada no mo life aye basa ni pension hye sa de we so de bia no katacho ka sa asem wi so wo ya santini na so ko ware esrem fo mo trap mi no mo ware 3 na 4 no ye je nyantwe ni ade sesem nya mo trap nya na je nyantwe so ya santini na ofi so ye kratwefo na wa komantimi a se nipa ne ba no so ba ka hu se wo twumutan be ma no ba ware bia ka hu ntimi an wajai nipa bi hwe no ma bi ade ne mra ne wo ho e be rew ontimi but wo hwe sa time no e bia be ma no wo nantwe bebre wo cars bebre tipa trucks o wo sika no de ne ho akohye last minute ontimi na kofa sa no mo eba sa no ma no ase hwe die empanyifo no hwe no munya bibi mfa no because I me so me ye Christopher ni bi wo krampo na obi kwa bia me call baptist me kru no ko deeper life eno ne nkyere se ye ntimi enwade anase ntimi nya bibi senti no se bia me ba be wade anase obi ba be wale se chenkyere age se oba sum wesem me wo sum wesem na se wo ye be yire na se wa ama bia eno ne nkyere se wade ne ntimi enyina mo ye san kwada na mo di ahokyere to mo bi mu no ka woni ne keka so beginning no asomdwe na asomdwe kwan so woni na keka bia due to this and that ntino the person ka ye nyina wo somwe mu na oti ase a na wabem anya se kodun fifi bia na compulsory wo se no na wo se bi kura anti ase nya adwuma so beba wo se ne senti no ene madwane agya wo ne nkwada no emfie miensa sa wo dwene pa adwene pa wo tirimanti wudidi me na wo kesu a wo nwene se na me meso so o mo nya bi wabreo nke enuanu ma nwafo me ma so do mo ma de nko mo ni o mo ho agro ene wo ho o wa ne nyina no ene nyina e de betira ya na aka mesi ewo ho by no so ena se ye ka rafo mpanifo wo kromu a se sa de na ye kan ye bo ma ba so mu nimpa de a o kira mu mpie baby Mmrantehene no nipa bi ni baby wo hye nipa ni bi ni baby wo hye ta Mmrantehene woni family Sompa TV baby ekono masa ye chi futuo no anu ode o enko mabusuafo kran so o mabusua me so pictures ya mo fanto so ye mai o mabusua no so o momla no me so nkra na ye wo ja no o mo ja o ye very fine gentleman but ele ka say ya na ahofan tuaka onye de hye nyina na yesika okọ uhu Mmrantehene na wo bia obi ka say bia ada ye de yi teacher bi ba ha say no obi say teacher bi pa na etimi ayese wo hwe na nim ne se do sikasa no wo hwe ne mfonyi ye da kasa fide so a anaza kasa fonyi so ya won kasa bi krampo no na aye saade no gentleman say da wo kwakoye eniema say se wagya wo ma wato ma sawram na wo ne nam saa ana chaw am say bi person mo ba homa no so no ya computer so abansa na ya kwa homa no so Hey, sawa, edi enso ne gu free mun. Ofa, nya ne abaso ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen akalan water. Ye gu free mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai. Se ka se nsuo ye nkwa. Na no ne kangen akalan water. Eye nsuo a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No sesa ni nsuo a wonom no kangen akalan water. Na obehunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti
Tina man for Tonosano. And let you be a Banusia or Pekanjan Akalan water. South and Dodua, Fatafu New Road, Udraba route to Quantano so a money. Or Quadibuka Krabia on Sunny Faso. Friend number and what's so quiet 0241 449191 and 0507 379474. Mafuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me sirimu. Asa why you be na ekiki me? Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosia Dia ya betrete. Sciatica, entini, any bone fracture, nompemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize was sa area ropa. Yare ba konso ne sayo mombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumamu yare horo, typhoid, awo, dunso mu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko, what the abbe from fidie be show mu yie. Ansan what woman ro na nanam no account. Accra or Kwabenya ACP Road. Was see power bar stop wo hwa. Kumase or for years. One just bro. Filling station the hwenu mum. And attack rade so Anaji Estates. Customs Road. Ghana have a bio will be anfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, Ayarisafi and Kasa. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Yaramase etiefo ne ahwefo a mo hwe Sompa TV na mutie Sompa na 3.1 FM. Asem Mpe Nipa dwumadie na mo asugu so no. Na asem yo ho no mo a yen saka ne wa hase ya. Na aseye abufuo ne ahomete pa na nso nyame ye bema ade a untimi mfa ni obi ba no so obi didi obi a na aya homete se papa na ye kan obi afre me phone o keka nsem genjan bi se yesusu mo anwonafo din na I'm very sorry, sir. I'm afraid back. I'm in Sanka. Na the American say, and yes, a beer will be tongue when any, and now will be tar the catini and I be beer tessa. Na the Nasamaba and Yaka. Asem Mpe ya bo traps ni bebre. Na short as katacho ye shade me ya say. Say me akasa mekai ni ya we ka ho this is the 4th story aba ye nuanom anwunafo ni bi adan ya wode me ba adwane adan ya wode me ba yesi adan ya wode me ba yesi enti wo mu no mu bi enye wo mu nyina e bia nipa na wo text message no wonye sa de no but ni nua bia ya o me yenka na nema bi won so na say ye ofase ye kan say ofase 19 kro umia ne kese a ne ya wo so wa mia so a ne nanu so 20 no o ma yenka ade bi wo ho na wanka ye mbo mu din bone but o mu nuanom bia de o mu ye na enye no eno na ye ka de unia ofra de esa o kan say aye me ya se bia ye nuanom binom ayesa yesa de gu ye ni mu ase bia adadi ni ba ye say obi frɛ say gidi ye ntesa e cha bi de ba ye nkramofo ni bi frɛ say o said o sika say nya ayi mozami som ne beto ne kwan mu no e bia ono na beto ne kwan mu ti na emom enye mozami som no san na won kyerɛkyerɛ ne tie enti no ma nkasa na daroma me da wasepa ye ni biribitie obi a dabi ye ni biribitie obi a enti mesre sa unia sa ubi wanu aka bibia
na wahwe said ye de asem no ekɔ no bɛrima no yamona ba so sɛ wo ye kama na sɛ no kora sɛ wagya odwane agya na yene ne ma pa ade a ɛne na nanim dua na ye kama na adwene de wo de ye bibia enye yie okwa sɛ mpa na meka no nti yɛbɛsere sɛ woni ya wo bie wa no aka bia eka bibia make it look well kada chonke baye na ko mu so apɛ o mu akira kwan ni bi di aba na wotena wona sese bi okeka bi ade ya wo de sɛ yensuma kada cho de aba na de bi wo ho na wo ka yenuanom anwunafo mo ma ho hia wonom ɛno na ya ade a ya bo ma ba so ele cho je ya baba wo ya ayi ne mame enso sese ni kunu abefa wo mu nyina ekwe so ado mo kwa abrochire sa ne ma ne ho hia wo mu ofo mo nko baby bonne that na ye big investment e na wo ye de am oba no se nkwada no kai wo mu ma me ne nko ade a obenya wo ho so mfaso e na wo ya wo de me ba dwane me ware anwurani bi o de me ba dwane o de na traboda wo de na ko hasen wo de na ko hasen no no ya doso sabi enkate ba ko na enkate enu abedu across ebeduasa enti omu bi ya de na senya omuma yenka na yesa ye kan bia yempe obi din se yenye obi aboda kekanti nye obi anim gwase enti na yete ase nom ye hwe se pepepe ye na ka wan ka se ne enso yi toy omu na sesi a wayi 30 cedis de ama baba ne se onfanfa drop in onfa nkora ne nkofie enkora de nyina de da nkora so matwofo maami nkora mpom so che maami no o de ba ko she kire enso to we yesi adu time enye kasa bi obi frɛ time ye pensesi a ne se unua no anase odi no wa hohiahia mu eno ne sese ye dey ye hwe because you see obi chan ba bi na so ye tobeto asem a ye ka no yankoyi try ba ku bi asem na ye ka na ya eti so obi chan na sa time ye nya no ne yehia wo de yehia no se oba ne ne ma no situation mu no ebi asa katacha ocha konwa mu se nyame ya adom a wo kire se fie wura ne se obeti ase o se won ti ase o ekwa be de be fa so eno ne hia na omunya se ne telephone abanti wo kasa no obi atest se nya no ne ye kwa nyina sa o se ne bre o se ne fuel ono akasa so the life we twa so ka mu agwo tena no ya no sisim na se bibi kwaye na wa wote wona wo keka sa no so no sa wo de wo betena wo ba bi ahwe won kwan adi won china ye wo de eno na emfa won te no de aba na bia mo contribute se bia e bi kura ye duame so me ya nwrani nte no e de ye beboa ne ye hwe nkwada no be kwan ye pa ye de be fa se so bebo mo dia ye so ye ba de ntoma bebo mo dia no na ya pa brand ne chira ba nkwada no so asetene mo ye shoe story bi wa sa am se na ya ahunafo case bi sa de ye kan ye kasa ahunafo ye se asantefo timi ye bi infantefo timi ye bi na mistake word bi se adenti na obi ko ware asantini a na busuafo tepe no matter that because of the wahu bi pen wa asantefo ho the same thing asantini ko wala nwani a uko ware de so ya nwani no so atia de di enti na kofa sa no mam ye sa no ma bi se ani edi tuafo o ka se you story bi anadwobre adwuma wura na wo ofrin kan ba so be kaya na nsu otom na te so be kaya ani wodi mi ke hu because na homete oba ya na sabe mpredua so obi anka obi adwuma amma sabe obi a say bibi hia wa brabeka wonu ansa tuka hu obanya na wo pre ne sa oba oduro no sa nipa na mo kana so yes wo tra kam sisi a o ka sika wewe yem fa na kura enche oso de nkofo kura be ko Dubai we de be twem na na bia enche nyambo a esmas me ko Dubai 21st clinic ne se unim wankasa wa yale sa ho a unim nipadua na unhu aya wo de ko fodua bro no for you know say utimi 4 minutes no utimi ka ni nyina o say odo be ko Dubai okay they say be when me ma start say me ne baba enti de pese ka nyina ne say enye time a obi be sete ayi bi say we asantini wo be fresh ade na watu ani ase asantifo so sa we ahunani enye sa time na je ete ayere yɛhwɛ na akola yi ɔbɛ yi ɔkoi na dua ne diem ne baabi ɔbɛda ne nkola no ɛne na hia ne enya sɛ obi te hɔ a na wafa telephone na ɔtɛ saa de na motan wei yɛ trap bi atimi yɛ saa de wei bi ɛnya ahonafo nko aka ne no wo yɛ program sɛ ya ɔbɛhwɛ nanka yɛsɛ ahonafo bi aba anim hɔ saa ɔmo sɛ ɔmo pɛ sɛ yɛbɛka bibi kakra ɔmo bɛtena ase a yɛsɛ mo yɛda mo ase na in fact yɛsɛ afem sɛ yɛ nua bɛma no ɔde yɛ ni a yɛde hyɛ no yes afa sa kwa yi so nti ye person ka ye gene ne nkwada ne mienu na ye man be bitina na say see dit insato na ye ne kwa
yɛde n'akɔ ɛnɛ de sim ibisa bɛrima no kora yɛka anwene kora na ebia voter region yɛka voter region yi sɛ ekuro bɛɛ so na bɛrima no wɔ mo na mo bɛba na mo ne na di nkɔmmɔ na ebia mo kyerɛkyerɛ bia mo nim assembly member bi anaasɛ DC bi wɔ hɔ a moaboa yɛsi wɔ mo so ama yɛnsa aka bɛrima no no warranty ni perfect to go na ba katacho we wa ha ya na me say na busuafo wa ya no mo asantefo bu bebi se okurom petedu na de bia me kasa ase mo sesa be no e ya asantefo nim de to mo bu sa be no by kwa bi su we yo he ni krom petewu krom petedu wa wodi me o kasa nyina kasa na kwa asa ni pa ni su ne ban Abraham me say the way ya wotiwa sabe wa kan na to so wa kwata ba bi say won na oba fufu ateta o ba bi a sabe on na nwin na 3 years asameketwa 3 years even obi kura do kan no so 1 week kura na ya na wo mimi say ye da be na 1 week be so na wa hwe o fie miensa wa jaw ma ho dikin agya ade amane say na form say wo hwa akwada ba ko pe kura wo akwada ba ko pe na form last ko obi nche na wase ne mane yiminu na o ka che nse wa hwie no we mistake na wo ko nyinsen third one a nam say be ma na mistake di oba na be nyinsen e dey wona wo pass ye wona wo head ball na agada cha wo se ye wo bi wo no ma oba be ma ni nya pe a ko be hwe akwara ba obedu oba na oba ma no kura no oba no kura de sika gu so akokoko me se akwara nya oba eno de eduru me bi a wonye bone kokoko me se akwa nya oba o ma hu bi pen o se tu ka tu se usifia be hwie ju agu so anu de edumre bi a be ma no onye mfumsuo bi a ne mum be ma sabe mpre bibia nsiye na nkura no kwa ma na sanke dom ye makwa ma ye mfa nkura ne mai so na nke de nkura ne ba ye kamafo beti ni so nkura kama e fa baby era cha wo hwa de wa ye ni nyina achi na wasama ni time bi abeto obeya obekasa aye obeya obekasa aye wonne ne senom no okay eyi bia ba beto wo mu ntem also ka for ka cho mu so mu hye ade no wo sesa nsama wo no nti wo mafa no ho time ni se kro mu mo awo moda roma mo beka ya ncheri pisa na be ma bi ba afidie so beka ase na yere se de nya ado a wanya dam ya de ma sofo kra ka se ka wona ne ba oh yeah Asem Mpe Nipa ho baby no free no abontem good so no a ye kurukuri asidai ya ne yire ne ma no yetimu oso ohia ne kajetia ne wonne keka aye onna wo mamu nan ana damati asire so megidi se ye bia ma chire kro katem so otime be fie bedware ya nwamu ne ade na last bi nkwa bi oye ne wose mo bi won kwanum no otabi ko hwie ne nam ne nyina atoguye anopai enkra mensa ka free be ma no ho sanye brese man ka se bia ye frɛ wo no a ene se watabili wodamfo no e na ko mena busua e wo dunkwa krobi wo ho no mche hwa na no suspect ne wo fa ba ko ye frɛ ne kwamiero ne ne wo Uteke FM se ono na akesi akora na wadome no ma akoba ne sa na ose okoye no na busua no wo fie na amsa jama na yie bi wo honti no mnyina ho na wo yen se akora wo na ba wa ye bia wa bere nti omoso nto aso ka bia bebe bia ye mfre no na oso nya kwankɔhwɛ nkwara no mu ko school na ose na mebisa nse den wotimi ne koye na oso ha taxi efi ha ekɔ dunkwa domenase ase hine good na ode taxi ne besi ho no ana oye ne se wo mefo no mpese obefo nti de namfo no mienu na eboa no ana mo kan oba ne se taxi ne mu no mo kana se taxi ne mu no it took about 30 minutes ana na damfo no ba ko tena ha ne ba ko tena ha no ne driver no front na bebisa se ansa na obefara akọ na odware na wose debi onware jonso kra nkwara na jonso a isi dem ho no otime fa hwi ni nyina egu no na namfo no mi wait ha mabre na duru ba bia na opeso to kire driver na taxi driver no na omo ayire no na wose omo koduru ye no it took them more than 1 hour be don hwere baako no mutimi yini free taxi no
wa so ti mu de kiri mema mienu wo inside on so wa bonten twene nsa enya asem ketewa anaja omutime twen no na omusunsum no ade ne wura fie nam se oba ne hunu se waduru ne krom no se dabi hunu hwe hunu na busuafo so nam de ne koye ase so se abusuan to aso me bisa na se ne mpom te se no se abusuan se omde ne bae no ade eche ye mo hunu baabi awafa bisinde nti obatai wate ne magu ya chese dam no emu ayedin ya yesre ya senke be yanke sofo mo external prayers empire yibribi yesu papa bi ba sa de ba yare na me mfata se obaba me fie nti wo de ka sem na rakwa na me ba ne bete apompa yesu kasa e ma ne ba ne apo nti omo kata chaw nia edi awie no abrante no somu anso nti ose odna kom na busua na odna kom anu so no me amenyi ni se obehunu da kira kwai asan aba kwando kwa so wa kuru mu bi emo so twe na waye dati wa ne ho ayifi nti menyi ni se abusua bi anase ka bi benya ahomeka se me fanat na me ka mu na me de nakọ amna bibi etesa abusuafo atiefo ne ahwefo na asem a ona branti ba fidie so be mpiri no kura efre ababa wa ne wofa kwam yero ne le kasa so ni onim ho hwe o se ode aba ba ya no ko yeso no o se me de naba ne wofa kwam yero ni onye no no onto aso ma bre na kwam yero se onso onim ho hwe onka bibia no me ase bia ntia na wofa aselo ane yed na to so nti the last word ne say wo fresh ne hote say no om say okura okwa na ohwe mu no o me fie bi na awere ho semu a ewo ho eno no mum kwara no a wonne be ma no wo yere de be ma no say oni ho no de aboa ambaja wonso odi pa kakra se o ho no nyina won odwa nkwada yi wayi bia mo adi do mo akọ school asa akọfa won ade anti asma ono no se o ho na no nware ni nyina na obedane dem ho o de kete se fo mo no wada be me se wada ho nyina akura no usuro weti me kura fa sekan bi kura ababa wai o de nyane na o ma biribi so na kahire nti chese bibia yede bibia be yiye na sekai ne ne trowi a ode ye adwuma kura no se trowi ne bi chese kai ne nyina opak ne nyina kogu da ba kum na watom na chese de da no ne demu ne de je ntade matches you bibia wo ma no emmen bebia ono wo bai wo because obetime atwa kura ato edan mu anajo da sum ti chese ebretentina obai ne dadam ho nyina na chese nipa ye de dade wanya bi otimi bom anajo yedede pa woso pono a pese opie ko na we obai dada amna yi nti abrante ne de ye man demrifa na wona mane wa bre pa dropping a wa fade akofa de yire ye hu oyire no watonsu ye hu oyire no wa hensai ye hu oyire no waginya ase ye hu wo konta ase sa okọ jesu obopa pe mema kantina nwam kana ho na omotimi ayire no to da bi kura ohunu wo no ma ewure mu sonsonan na onwa ewure mu akọ hwe na tira kwai na omode naba so ba ya kura nso me ntwa wa no na no ose bi okura okosen nkofo ne ma no wasa akọ akotua ka so da bi kura na ya bu no nipa bi o ha ukose na ade a obabo me kan wa he ni nkusua ne niema obachie ne paano na ukọ wo table no so de hwiegu a omba hwe pa ansa na ya hunu ukuru ama wabetuaka na asma no kan se de wo de yesu hunu
na awade ne de o wade bi ati obema ale de enkana sa ebi a kageti awade no na kura so no one ni bisa me kodua so na Asem beto me ti me fa dance enya kageti awade na papa ya o mate o se ne ketso ne bombo se ne de nyina baba wa na fa na o famla ni ko ba fo no ono kura na nse o ba ha o se abrante na o se ne boss o man 5 million etua ka no o tua mu 1.5 no on fa de aka ma na so papa ya ne kokko to ye yi ya sama na ye yi gwa abrante gwa me ntina oh aya papa na se won tina se aba na manya na me kura nsam na me ntina se sawo kata ne mane ade wa becha ka ede no bi no so bi se obema wa yi obema sika kotofo no ma mu bia eno so ya ka dai Asem bia waja pade o na ba no akoma o se ba so di o kata jo se de wi asia se bia ni panya ne pe na so nko wa ye bi mate ene kura de ya nhye ne se chenchena eso de ode de akara ba nkrofo bia to fried cream na de abobo dem TV sakese ani ai fridge sakese no se manu me ho manu na me se nu no de wo kura ka se wunu ho aka ni se wonu ho enti wo de ya nka na sa ya make out to ade ageju o se me ti we kura na me wo honam kakra o ya ne ma ga ne be fa na na so ate sa wo se Mmrantehene mo no kura ne din ne mu agwa o di loto 1 million ya so wa ko kasika fo we nye bia ni 8 million 8 million ano o se ajeti se mo bre kurum ha pa o na no ya mbeka mo hu